Asantemaso TV, yasom mosompa. Mpanimfoɔ se de adeɛ wɔ no ɛna wɔdie na tumifoɔ nso tumi wɔ rɔwo kawa ɛfa wa bɛti ɛnɛ da me na wɔka sɛ de rempem ne ho akye no papa ne ho aka dwa mu a kyese wɔn susu da sɛ ɛnɛ na wie yɛ kra ebetimi aba ne sei hwɛ na wɔn na ka kyerɛ o sɛ yɛ de ne hanhan kɔ aprenka nsoma fie ei udru mpanimfoɔ ani mu a na wabrɛ wo ho ase nukuridie bi a wonim bia no na waka na ama wo ho atimi atɔ ene ɛyɛ benada ɛbɔbosome da ɛtɔso miensa na kyerɛ benada edikan ɛwɔ ɛbɔbosome no emu yɛda nyankopɔn ase kakra afi ɔde yɛ kwa no bosome ɛtɔso nkron afi mpinu ne aduonu nan mu enie yɛba mo nyina akwa aba Asantemaso TV bia yɛ na mamamrɛ ɛne amane so ɛsom sompa ɛnra da na Kumasi Council etana asen Kumasi nkona Asantemaso nkon edi eya Santemai anase Kumasi ehun komo nkonya sen bebebe a ekoso Kumasi enanie omtena se bobo ho yinra na se ditu ababio edi wonanim ema wonom adwandwane ho na emuaye ne atamu a ebeba ya no ebidia ye anije ebidia nso ye arewo nyina mu ye de baba somo Asantemaso TV and I copy a woman chef kesi mu ye na abusuafo bebre atwetwetwe enkomo ema obi adana no disam etu dwa senti o maba manhia wo ene afempo no de o mo hwe ne mu kwan se ento sa aseta ne bekwa wie no na de wo mo ehwe ne mu kwan nyina nso no ye na wo mo dwendwene mu obi a echeche ne dia wonim ema yete ase na yatena se die pie mu nra no ene bebobo ho ye badwendwene we be cheche macho na de wonnim no wate ase de wonte yempo no ene wate na wahunu mu aseche kan ho YouTube like dwemade ma ye hyema afoforo enhwe bi ye baje wadwen channel fa comment section we dey ne ba bia wo hwe yefue no eya na wo de account ama na subscribe ye dwemade no e fa ma ye Facebook TikTok Asantemaso TV follow ye email asantemasotv1@gmail.com o ma so ya sene ene de dwemade ma Asantemaso professional photo studio mesro dwemade bia wudi a wo hia se de camera ebesi su twama o de mesro enkohwe ba bia kofobo mo camera enye papa camouflage otwa emma o me record nso kra emmo enso no camera isusu kiren se de wo twa bibi afo be wi as wonye nchi ono se ye me re film me ya record na akoya na asa wo ba ye de ntesa ye twa video no kama e de amount amount sampa ye didwuma no amount camera guy oba nso so wa hu na hu sampa oba ba ye adwuma no e de amount wade ton de no ye bon de ro e de amount mesro se wontimi cheche mu frɛ camera wo show camera wontimi cheche ma ma presenter beto ne bo cheche adwa ton de mu nyina kama ama ahwefo ene etiefo nyina aba be di wudwa ma ho so wakoma etimi ato your friend penny for 0244961189 on page so no me no edi dwa ena afen so Grand Echo Cabanas ehe fa na wo free a wo pe ba bi adama wo ho ato efie oba ne ma wasumdwe be ma na etete wo pe ba bi akwa dwodwo ho na wadwendwene ama ho ato de a ehwa Grand Echo Cabanas ye wo swimming pool wo no ma betimi akwa dware mu ama wadwendwene nyina aso ate ye wo kama pi wo koso wo de konante so keke wabo se stress ni nyina free wo mu yanko aya kama pi work na wo nante so na wo diabetes kra etimi jira e de na ha wo nti a wo tifie wo dwendwena o ma Grand Echo Cabanas for a canopy work na men nante so ama ware wo nyina enra ma wo ho entimi ento wo do ma me na yaro papa na ya gusuani bi ho fa na ba fa canopy work ne so keke e ya resasronko ewum a ne ho ebetumi ato no ya wo bia ya kama wo program bi a wo ye birthday na wo ye ayefo na ye outdoor na wo ye say ye your dien ye say be ya ho no kama ye your colors nyina bi wo color bi a open oba ya ne de sesi wo no ama kama ye wo nkonwa dada ye wo ye system ho dada ye wo ye DJ adien enya funa ko boka ko yen han bibia ne nyina e set ye hotel na so ye bed sheet no e kama 2 days ye yi esi a wo se efi ne keka wa bia e wo ho no ma ye du woni kama pa wo betumi atọ ye wo ba ye wo restaurant aduane ba so na wo pa die brai wo betumi enyo wo de wo yiri ni maduane no akwa fa ne bra Oma no aduane no beto mba hye na aduane no a onfri Grand Echo Cabanas enko fie no na chese wonhunu aduane no ama efie aye kama ezi hwa ma kira kwan legbosom twen pepie ehwe ne kira kwan from penny 0201 181182 na 0591882030 na empanifo ebeje so no mo na wo adi enkomo ene kwaku aye krado ewa hamidin yesuti
Nana dankwa ye hye ensem no ase kwaku ansa ne be hye ase megidi so ho ye ye twedi ampa da roma me ho odene ye da nyankopon ase na so da watade ne de nya easy kra o na de se bibli me ne me kono watade ne na ne check ho we se na me ta minim se na eche ne ne che ne nam de da pan me che ne so aka ho wa efe efata wo mo ayefe pa abefo nyina nso di adanse se na die wo ho ayefe wo yera siesi wa ma ho ayefe pa ene ye ntwa so wo na ha eno dan na Kumase Council etsena se obi be say na ya mota kan Santeman Council atena se na de Kumase so tena se de NSA Kumase ne Santeman no esonso ye bi edemu ana sweetie won say Ghana ne nkran Ghana no na ye wo man no na nkran na koye ya him kura ye nyina ye nim sa na wo ba be pi medical ka to say Asante ye wo man e wo hoda dansa na Ghana eba enti Asante na ye wo man na ye wo na him kura ye den e wo ho no enti ahim kuro no na eno de won say mpontonwuma no do na ba ahim kuro ni mo enti ye na nanom ba bia na omo tena di asem ba bia na enwuma koso abre bia na ye Kumase no enti Kumase no enso na ye wo council o motena se edi Kumase nko asem ansa na no no yewura betena mu bi ansa na Asante man nyina no Asante man nyina no kwakoye bra Impress Asante ase nyina tepanom wen sampa ne be bia keka wo be wu abeka o matra Kumase Asante man union tena se dia krobia yenua no mo tamali ase de o mo de mo hu kwa be kwa Asante man yenua no zombo o mo nyina eba donte na no joada ye no ade ne je na Kumase nkwa so na yewura na ye den etim bi odi asementi nso ye dem no akwa sesisi ana ye betima twe Asante man sem de aba be Kumase ntena se Kumase ntena se so kwa kugura Asante man so bi kakra nti no ade wo ne Kumase nkwa ene tena se bobo Kumase nsema e wo Kumase nim no na yewura emidi sansem tena se metewase a yemfa ne se efie yetimu kra nes abusuafo enyina abawo ma menua papa nua nyina ehia na te se eno ne ebusuafo ni nyina na eno ne Asante man no no ne tie wie no mu nyina akwa aka no ma me no papa no nua no mo kwa no eno ne ye Kumase no okay na te se Kumase ne hye Asante man na se Asante no na hinkro ne Kumase Matiase Matiase megidi sabe fo so atiase tena te se nwra de Kumase Council ena wona etana se edwendwene nsam na nsam dwendwen bi ye rempem enkonya sam wawa se denyase ene de keka ho na ye hwese ne nyina mu no ebreba mai kwan ne ato yebo acheche ne nyina mu ama won so watimi atiase na me chase na medika ema wo bebe se tumi fotimi wo ro kawa efa wa beti na ye mfani hane enkwa penken suma so efie rampem hene na opia mensa se se de no ho akwa ka adwemu wa wonim se akonwa woteso yi enya wodia afi bebre achi buzi amopen so na just enye ne asam kra ana akonwa no ebeto ye rempem akonwa ebeto na saa bere no wo sa ente se ene na ye hwese wo ye modjam ansanya mo wadia saa bere no de wonim ade ana ye som a wo som kra na yetimi ma wutimi ebedi ade ne yetimi kra kwasere kra fi obi fie emo bi bedi ade saa bi na siye rempem hene saa bere buzi amapen so no akonwa beto ye no na omwe nima wo nim ade ne nim de aduru na ono mususu se obetimi adi rempem akonwa no aboa makuro no atimi afa na ntoma pa efra na enche bia osana busumi ye mu na de hyeafo no atwehwe ma hu se da bi onya de hye e wose wotimi edi ade mo mo kantam yewura na se tutu ababi enim na mo kantam wie ye ne yewura yeti yewura no asema yewura chem se oka che ne se emfa ntam no mo so na me ametu mo nhwehwe asem ne mu afisa wa wonim se wonye de hyekan e wo se odi ade na mo bibi nti na obedi ade na mo se wo kamentam de a yehwemu asente saade a edi kan ba chi wudadua wa fomomra asanye yehwemu so na ente santo a de emra ne da na ye de ada ato enti tobu nye yehwemu mo se da na da me ka bibia tafrem abetwe me de ntam ne beboso na enya pan o de bosso na enya na nanso yi asema committee fo ekohwehwehwem mu nra da na bepie mu anokwa onya de hye so antama waken adeti na osa wakanta mu abra wonin pefe se wonya de hye tena se ntam no mu nwuma nyana nso waye na wie ya ne se ene dai na opia mensa yewra na se de so ababio eyi de na sampapoa onya rempem hene ebio ayefo yanko na yanko hwe enra ara wosam a eto na opia mensa
Achame. Opia mensa. Si opia mensa. Krachi penyi. So krachi penyi. Buzi apenso wo ye MP kama. Yo, so buzi apenso wo ye MP kama. Yo. Eba ya konwe etu ana na yede ma o. So ba ya konwe etu ana na yede ma o. Sabe ona na wo nimde wo. Sabe ona wo nimde krachi na wo. E wo memo. O memo. Wo di ache. So wo de na chonso ache. Na afei aduru brebi wo se me wo krata wo kanta me se feye so aduru brebi so wo krata wo kanta o bi so wo se feye wo kanta my den so en ko kanta mjai na en hwe ne ensiesie so kanta so wo kanta my den na wo kanta mjai ensiesie aya na efiti ase amoma hene yire no ne nua no kwa na de bae efiti ase amoma hene yire no nua no mevura de bae eba amzema se montwe che mehwe ni esi so kan se na se montwe mehwe se se no na numu ana ma ayikufu nso sa bae so mo ayikufu nso sa bae na de wadwa ne se judicial committee adi yes ayikufu ni aduanafo di nti wo de wusu timi di na na se judicial committee adi ese be ayikufu ene aduanafo timi di Enra hini amudi yeni kontompo ne sikisho yetu aye ene yebuebu amana odijina hasisi so when answer the kontompo twetwesika ama santi ne ma asesa no ade na nya orijo ha ko to odijina hasisi enra hini de ma hini enim gu ase nyina so when de ma hini enim gu ase nyina ibi sanse na asika twetwetwa na so de ma so de sanse ni de kofo obi akonya woni skani akotua ne ko fo aje de ni abu ase so obi akonya woni sika ne ko skani akotua de si ya aje de ni abu na so no ne ko de ni ana na ana ne ni ke de ni so achame yo tankase ejama ko mhe wa he jama ko mhe bra hase tibra ejama ko mhe bra ha aja usupanye wo so bra free wo so aja usupanye obata se wo so ansa na sabe wo so ansa na sabe ko tintin ko da bware so na wasini so na wasini usupanye wana wo ba no anti wo wo say na ewu ye anti mama ni bri empress sa so asa na ejina so na wo empress so na ewu tin no the bri na nanim di obedi na ade so na so the person na wo di na ade akomune na yede na mana ware so the mama na wo bi so ware wonna wo ba ku no awu wonna wo no awu no so no ba ku awu no awu comfort dey na ebe so the brown on so ba wo ko so na ba e I think that's the most definitely yeah san was in him oye hu nyankuma de so the ba e so do tina odo wo ko so ne hu nyankuma de ni person pa e jama ko mna da ma minya de ba ku me to so me nse gina ye so do ko no da ma ko fo ye ya de to me sa e gina ya e ba so ba sa tuma pampa so he we pampa so he onia okoye no na ma pampa so ye te no dia ma me so and that comfort the pie gina ho se we de enyina ma sentiment so na ma pampa so ye se de amana chama so comfort the pie so se e ni ma sentiment enu na ntina na ka asem we de me kamia we de me tanke se pa eni so na se mo na ha so wọ́n mú ọdún tí wọ́n rẹ̀ ní ẹ̀jìnà máa ń wà ẹ̀yẹ ní bẹ́ẹ̀ ní àdúrà ayọ̀ sísan sí ní ẹgbẹ́ tí a sọ di ẹ̀jẹ̀ mi ntàm sẹ́sẹ́ bàkọ́ yẹ̀wò bàkọ́ yẹn sẹ́ tí wọ́n di ẹ̀yẹ mi ntẹ́ kẹsíẹ́ òní kúrúsẹ́m kẹsẹ́ paa. ẹnu ní ntàn kẹsẹ́ àmọ́ kàn mú hàn. ẹnu ní ntàn kẹsẹ́ àfọ̀dé yẹ ká yẹn ntí ase ní ẹ̀ka nìkú sẹ́bẹ̀ ẹ̀rọ wọ́n ti bẹ̀ yà náà sẹ́bẹ̀ ẹ̀dá wọn ọdún mi kú kò fún ẹ̀ yẹ every day you do it you got to say let us say so wo kan wa ya mo ka de ti na obeso ya so ntankese ka so ba be di no credit so de kan wa na so de kan sa o e de ti no so from
Sabu Bow, Pump Sulu, who's Johnson, what I said, for the Sabu. Who didn't say what the memento no mamma Santa Major, Yadu, Bedimadi. Nano, who can no Akanoa? Since I was the second that I said, somebody among the Thomas at Benjamin, not the original gets me by. I have a prison. Open up Kanawa. I just because I'm running, who say, I see animal. So, no one's a cinema. I jam a woman cried and tango said to for some way in prayer. What's what you said? That's what you said. When you said it tonight, I done a woo bed in a mile warrior. Something wrong, but was a room about one. About and no more sooner, man, but no one coming out. So, we're going to show them by more than on what I say, Anna. I said, when you're money in your make a woman and Nipopia, never known to them. There is no friend of me. I don't know how I don't want to take a sense or come out with Piatti. And then you so being a seven or bar, Mr. Wakantanka say, would they gym as I said, Bow Abako. Also, we must have to win among them. Sometimes I said, I'm here. Who's a power of a who can't tank a say, they was rather. Put a party or they prade. Yes, or they was a crowd, they pay. Same as 2 for Duncan say, as a way media. So come on the season that I said, as I said, what do you prade? So I never come as a media. There's no 2 for Duncan say, Memo Kunya, Rimpa Kunya media. So you were the second as I said, we're putting up media. Now, crowds with your pyramid at the Unim said, name you all. Was one way of the woman said, you all. Would you own him that? What's winning? That a buyer to an Abuzia time, we wouldn't him send any more. Yes, sir, by your time. That's what you're trying to do. Wouldn't say more. It would be any second can't. Who got a little bit of now, what's our swatch when you are a rough as into the Tankaseko? Was what I saw, only it's a rough as into somebody that has said the party. David, what do you name the work sermon tanker? Cannibal one night or Macunia to one. Also, the only second and the said, will come. So it's a whole year, and then you out of another 2. I chairman, no, was that Uncle Siaka? No, Nims are dear and Tessa. No, Cocadia. No, Biamas are me, I'm a palasa. Missing Pamos, my main friend, and I'm what a cooperate. We don't say anyone are a cooperate. It is Macunia to so Biamas are Opium mensa rempem hene ene no kwagu rempem hene wadi ade mfinhia dunum na 54 years wanya mfinhia aduokron 90 years sabe papa wanya akola wonim entam no so mu amane ene amam ukantam na ebubo wa emfa ne sade no kore ne sitie yewura ede beto wo wonim wenyina wo sa kantam ye den Sweetie, ade baako a yewura kan mani agye pass sia ne se wa mama bu se entam eye ono ane entam nya ba beto no mo se wo ye ne ye mu ba wo ye bonti suni se entam ne bubo na se ade a se bi entam so yen kan kwa ye kan entam abra bibi ye wo de a wo pa ye se enya dai ye mfa ma obi ne wudi achi ne wo bibi ho ade ye wo me wo se nya me dia ye ne ye kan entam ne gye entam akole wo ye me ba
said the NAC DNA, which we can't tamper the Joba. What you say? And say you were and Tamnato from my enemy, you bank or any beer won't tamper from. Said we want to see in Taman and Taman Mani, a mamma. No one can't tell me when any papa, when you're papa. Now you are the machine of the was a brave and Tamba between the Nimono. Ness and Tam. Sebi babe duna si ne ye mama ne ni wie ne se de bebua ball no woti akonya se na wo se sebi wonya de hye fa se akonya ye pribi na ato rempem hili wonya de hye so wakantam entam a waka ne bedu ne ntam ne siesie ntam no nyema na bua ball kudifo na se wo se wugya akonya ne de eto ho na de ne de ababe de babe fa yewura so se wa ugina ho wunum se ade no di bi enye de enye wodia ana wonti watena so a cheni baby wati fie do de ku jawa wadia no ne mum de moment a wo be kantam ade ewura ntam aka se wade ye media bra wa ugina ho se ade menya media di na me ba be di bi adum me na so me so ne de ye dai e ma me no na se wo na ebu apayo bi na ye dai eye wo aha na se iroduru menhia ne ewura so ntim nya kata so mu amu aso enti na de bia me ka se so bi tena no ka se tia kotoko hene aya ye di asemo menhia ye dai bra bi bla bet na wonom ensama ye be kan so fa waso ye dai etie bi enkotena bonten koka de wunim ye kan semi wuni ho bia ye tu na wo badwene ho awon je ntie ye to hene no e se de wo tutu na hemfofo ba bran fie obi na behwe de wo ye nti aye dai ye tu no nti ntam de so ti ntam eto ho no enye se bi otumfo ntam nye ntam keto asa eye ntam kese a wo ka enya ba beduru wa emfa wo se wo ye man hene wone wo na so da ye da so le kire nsem fa santima wo kwa wo be kwa agya ho se ntam bu ba wasa na te wasa santimanim nti rempem hene na opia mensa de ne wo se ewura ye na no ano ye dai wo ye no se bi wo ni ma de na wo bua pa na wo so wo kantam de agye de ade ne ni wo so wo pe na se ye de ma wo ye yi ana am sana adwene ne so hwese de bia ye resi dono pe na asa no kwera ye wura do ofen so hema esne se bi mpredua sa rempem hene mpem amenka ne sa ye wura no do ye na na se wa ye wura yi etu na de so no ne wura do ofen so hema na na se wa sene ye obia wasa ase we so enso ebre beduru se ntam ne nie ba be konya no nsem manhia wo mane ade na wo se wo gya na konya ye dai eto ho ne ye pe obi odi asomdie beba se bi se ye ma wo kokodi ne ye se watena so ma wo ni na de hye free ye made e wo akonya ne ho se bi de bia ye sole na omuko kan ye wura mpo ntam a ye wura timi ne omo so tena wo be afi omo benya asem wo ntam no san se ye wura nim ne kure no e na wada ne nti omo so kure timi kan ntam e ma ye wura se gina asem no so nti enu nti na wo be fa na se manhia cases e ba wo nyina e bi sa be kan ntam wo e ma ye se yi asem no ntam no mu ade no ye ne ho a ntam dada no ye achiri ene ba be ye dai e be kan ho asem nti suti entam de to wa emfa ho se kotoko hini wo firi fie ho no bi wo ye de hye wo ye hwan e to ni ye hwehwem ni bubo wa mu amane wo be ye ana mentwa wa no ansa kwa na ye be fre nana opia mensa kwa na bedwom no nana tapama hene abakra ni yewura ona na asem ni na wodi ani mu kwan committee no o chechim no esenka o se yewura se wo hwe infrinchia rempem hene anya nimfie 90 years ani mpomfe dodo wenya wa akonya no so na ka wo se yewura se nke yewura krama ni ni ade na sabe nananom to safre na nanka akonya na firi ne fie akwade chefo no enso na se entam wo mu nte no tina se wa kantam enu nti na yewura be pam se be se nka yewura enu se yewura ka se wa fre wa bo amane se ntam nya abotere enfamo so no nya abotere na ko hwehwe nsem ye hwe nsem nim na se bi wo no yewura so wo no woni se wo nya de hye wo a wo gina wo so woni enti kantam no wasem na ne ono no ala nim oni kwa oni ade hye no be fa so se yesre mo ye mo ka no mu de bem na so won kantam tie bia bebia na tifia durin die mama na ntena so enche wo firi hwa ye firi fie ho no na se me mprebia sa wo se atimi ko nyina so ko kantam se ade ne wo wa ye beduru ho na se ade ne wo wa ntam ne wo me sa ani bre wo fa e wo se ye wo na se mpaboa die hwa ye ne die suti so bia ne kwan so die wo so de ye wo yin bia o be kantam ase bi ntam be bu aba no bia na no de ye papa no e ye re na na opia mensa enche da ye wo ase se abre bi o be sigina ye bia no o ma ye hu se wo no bi entan bi enke yo abetimi de nsense ne bu aka se o we de minimo no opia mensa de me na akwa ba minimo no wona tumifo ne ade ka menya ama no enke yo wo na santeman wo no ko betimi ayere ade ama nanso wonye sisifo ne kure ye ne kure ewi asade ade ka den pa ye ne kure nanso no na wo kan ho ye de eto tie no na ye wura ye ne nra no se wo ma nipa hu ba bi a nipa gina se bi se yesi omu yo baby ya na no bu mekaya ye kasa ya me ba be so
nana ofie so hema yetu no si ye wado no te say de odo rampim hini enko begina no ka se da bi akonwa no wo dane de akofa ha ni mom ye nhwehwe mu de wo ye de hia wo di bi ye ni emfama no na se wo no ompre ma asantema no nyede enkoso wo se wo si nche ye no wo so sikadwa nyede enye ye nche wo se wo kɔ na wo mu a beba di asomdie baba ne be dey eba be fa akonwa no wo to waso enti saa na be kɔ so ba bia ni yesre ye wura ntam bia hyehye fom fokutire mu ntam o magege ato wo nyina eboboba afina nsɛm no ahyase ye de eba wona age ntam be ye num atena so wona age ntam be ye nsia atena so nyina ebre beba ye be ka ho asɛm de wo so gya ne dibire to wo sɛ de yura ye rempem hini obegya ye de ato na asantema ya to asan sɛ nkate no guma ba ko ba betomu a be sɛ ni nyina de enye ba be fɛ mu saa enetie nti ye da yewurase se we si sa gina ye na enura ma wiase nyina so ayi dai ehu se bi nko be ka se o we de waji bibi wa ye sei ene odi akonya ne ma no ye nkobo de dimoni nti ade ye no kore no eno ene wo pe se de be ya suti asantema se ye de no kore esom asante ye be koso asene se de da ntro ketenkete bi eniema bi kokokoso wo ma anim no se bi ye na nanom tumi o mu ja no honom no na ye no kore me se na no mu de dwuma enu nti na wo be so mpompo nso mu a papa yin tama obekan abra oba be so bumbun so be so ntama obekan ne say untwantro wo de ne kure na ebe ye adwuma na wo de na wonim de kure sa ade ne wo na wo ka ntam enti suti ne ma bi wo ho no me wo say ye hwe na ye taye wurachi na ye bo na chi dom na de wo ye nyina no ye bo mu de wo ma ewiase ye ekoso ma ye ye pa ye wura ya de ye pri ye wura ya de papa yo arefo ye gu so awa dwemedie no so ye kwawa wasefo ensam no eso na ye kwawa wasefo sansa ne abakoso no na me ka wo se hweyen kan ye YouTube live like ye dwemedie ma ye share ma foforo nhwe bi fa comment no gu ase subscribe dwemedie no so efa ma ye audio bi a peso ye bia no fafa WhatsApp number gu screen so no 0244 961189 fafa sa number eso e ma ye person a ye bebo ni nyina e de amount obesa wo testing so WhatsApp na betimi atest na YouTube betimi atest betimi so ajabe so to Facebook ni nyina ya bekenkan nyina e de ama ni nyina so ya Asantema so TV krona e na e ba ni anya boche nya kenkan ni nyina so e de ama enrada enso Asantema Council tena se bio no wo wasefo ho nsam enso e beda edwa na ni nyina eye dedwa e bo se ye nyina yura ehwe esesese na nyina yura edo ne man ehunu se nkonwa sembia ebeba bia no se wanhwe na wansiesia o kire de betima akwakoye asem kase to sesese ne nyina ama sumdue etima ekumase Asantema Ghana man eni wiase man nyina so edia enra wo wasefo nsam ne de na eye asachirifo na asenefo omumienu na ankonwa no emu mansotwen no eda wo no montam na wo hwemu pa de na kai asachirifo na wasa akonwa no eye wo no madia na em se ekodi asenefo no afa yewa hwehwemu hu si asachirifo de ano wajena omade e de ama wo no kure eye no kure se de na kwaku ka no kure eye no kure mutimi so sa no kure ama ni ne yeda so wo hu no kure wo dane na ni sasan eye no kure opatutu fom na fa no kure hye obi ye no wonko a no kure ne bepie no ba be down to edi enti sa na wo wasefo de no nso no ekoye na asaniafo na pa che se wonam adi akonwa ne mfie bebre e wasa akonwa no eye wonam adi a nanso asechirifo no yewura ai paw committee ko hwie mu no enfo ne mfido do a asaniafo no adi ade akonwa ne asechifo adi a e wose yewura hwe na ode wonam ade ema wonomo enti saa na wonomo so de no ekoye ya asaniafo ne nam aware so na ebedi akonwa no so won sa tetebre ne de bibi omutimi digina so de akonwa mo wo bi yehwa so ma wasom pakora osom pa osom kra netimi de akonwa ma ebu akora fiebo mo bese de mo mu esido mo fa odo wo mo ntam mentame wase bia ni wo ene wo som wo wo ne bibia etimi ko stress afie ho mo mo be dia de yehwa se obi nim dia wo wa netimi ebi ni nana opia mensa de nim dia wo etimi ma be dia de chese mo na nyama be bire bibia na mo gina so mo bia be dem that ene de ne de ye de busua dua se de ran so no eya pa eye sutie be boye na se yamfa busua dua ama me dia dia abire bia ye benya akonwa ho ntawantawa sa eye me dia enya me dia to kwa de neba nti se ene ye wa ya wo ba bigina ho nom na wo na wo se ufra busua nim
abusua di ade na wonim na ne wo sha ase ya agbo beja bi wo ma ne mo agina nchen se we ba bo na ma ne nyina awi na se yehwe na we mu de ne dawa mediki aka akonya bi aso hye otumfu ase bia no we ranim na ade na da wonim de wi akonya na ba ko se enfo ni finsha do edi se chen mu se wonim nti se wonya be piem wo na abusua dua de wantimi anka no se de dawa yewra nim no se de mpanifo ne abusua panyin wo na te wo no ahemfi obi anim na ene wo ka bia wo ya se chene de ya wa na de be so wa ye de aso wa se ehire su ne de be bo wa ye de aboba ko no saa na no BBC wo ye menhia wo no na asachifo no ne asanyefo no de awawe ene ba bi di ade no na asem we suti achew e be mfie du na ache papa nya asem kuma na enura na ye bo asachifo ne shirima ye mo hu se wo mo ene betima di ade ma na ye na nu sampa ye wura wa ya ade won na tena konwa nyina no bo bi aba san se asem ne ba be du ho no no na nkie fi se nka wona adi nkonwa na ache no senka omona busua no kromofo na nim wo mo nti se asechifo se yo mo dia na afa ye nkrofo adwemu na mo ade we mu ne nim wo mo a we mu ne ayo mo na ye fre obi nana besi ne ade no odi bi enye yi nanso eye bre e wo ho a de hye na ba mejo makonya sanse di ade wo no e na odi no eye kasa bi emu oduro wo ye dan a de wo fri ade no mu beba aba ba gene da ate mfa wo ne mfie dudu akwati obi nsem ene de ke kan nti saa na ekokosi wa asachi ni asanefo so asem be pie mu yewura nhia no afo yanko ene yanko hwe wa wasefo no so emre wa wasefo cases no so na edoso se de na ye kan no pepe for me some fine cheme wa wasefo cases na ya kan awie no wono mo ede no saa na ekosi ye na chese se de asachifo no na age adwa no ai was isi afi no ko pedisi ye de ba chi yewura na yehwe se bia bra yewura ahye wo mo no ebra no so a entosa bra no so no na de hyekro na wo mo epe no wo so ade ba kwam de pe yewura asam se wonim se osomasi ene betimi ade hene enso onfa ne tumi so nkyeresa mayi wei da omamo amkwan mo amkoyi de mo kan fa na mo se mo na mo se se we ne di akonya no enti mo nko na mo nko tena wo se yese muti ko benkro mu de a mo mfa nipa mo pese mo ne be di ade na de emra enti se wona mo koba na we nti ase a ewo mutimi kantam wo na ne ya hwehwe asem de ne de aye de aye de amano saa na tie nti akwese we no wo begina ho ebebisa wabusua bi ameka se bia na asanefo kra wo nyadan wabusua bi akampo munim nti ne nyina ka ho bi ebeboa ye nyina ama sabi ne kure adadi wo mawe atimu ne kure so se nyina yesua yewura sa ade ne ye baako ne ye ka baako a ne nyini se nka ye ho bekire se de ye aye no ebi aye sole ani ete o man ne ye de ye sabi bredo se ye ni makwa akose aban ne o man ne ma so ti makwa akofa nchene me fa ka me fa boto be enum na maba be chekere baako bi ame de je 5 cedi ade ame de fa ka nti baako bi a chekere na ade to ka nti ni nyina so ye sa na me ne bi me ne omienu no man ye se no enye pani a wodi eni nti abre bia na wose ye hwe se ye be pepa ye be yi eni ansa na yakose ye kwede ye koyi wo bi de sa na ya na tie ya ye ka ho bi nti wo man na ye tim no si ya timamufo no di no kure ene wo dot na ne aka no kure se obi ya ade na enye na ye besi ebe case na nimu pese de wo ye na nye kebe boa ya nanso ne no obi ya de na wo koka se no kura no di na akwaye nti yewura so ye na adwe so no won kasa o mi na no nche ne nsem nchi obi ya ne mo hunya ba beduru ho na ntam nya be piem de be bia busua no koka bia hwehwem na nya wo de ya wo bekọ na de ne de aba ade ba ko nso amesande pe yewura asem bio NSA wo ba na nim na wo kye wo busua dua mu ana wo bo wunkura ansa na wo baba begina wo no ye yewura nim ansam nim no kura nyina so ti se wo so wo mu enti wan ka no kura na wana na wa kasa asan bu abo enti ne ye wona tena nkonya wona ho eboa na ne bu asantima ono nko antimi tina asamba beto manhia ye beyi committee ti se nana opiamensa die tepa hene no odi mu akotene wo hwehwe nseni mo mo kohwe mo ahu se papa wodi bi enye yi enu ntira na tepa hene se yewura se enko wo mani ni ba bia ni mfie du do fa ho ne atro pepa ho sadie enti no kura nya peda nti yenya hu se we ne na kura ne die yesere wa no kura ne de ba ye wadi sadie wo na wo se wudi ye na wo kekira santima nyina ato wo ne betena mu kura na nya wo de ayewura se nya wo de wo ti ato arafo no kura die na message say nyina yensua emfi yewura na say tutu ababi ho yesua no kwedi aye ho beto yen sa wo ka no kora wo ho to wo da kora wo da obi de second so mini mu kra na nim sa ade no eye fita
kasa fita na wonto ne mum yakwa kata so mu aso na emfa wonto ma emfa sundwe emma ti bese no kra ne de yaye akanfo asantefo na ye wura eni asante no de no kra nkwa no de ye adwuma ne de besere ye nyina emfa no kwede nya adwuma na hemfo atwa ne ho ahye nyina ya de sere de na enkwaya se mudu otumfo ani mudi ya mode no kra ye adwuma na mum ye firi wo ye die mu a so wo entam ankrofo akeka e de gi o se entam ye ka de gi bibi se de wura e bo so ekoti ye no se obi akantam se bibi we ye ne dia na ebia wati ne kuro mu no aka ne kuro mu hine ntam ye wura ntam no aka ne kuro mu hine siesie asem na e wo so ye ntam no amane ye di kan ne kuro won ntam no so pe committee ne ahwebufo wona ke de yi wura nsem ko se ade we de e we dia ansa na ye dane ama no nya sa ntam sunsunsu aso wo ne na wo to wo bra ubenya bi ansa na de ono so be kan ntam anya ne dia mo sa de ama no ono so wanya bi se nka ye wura opia mensa be kan ntam ena ntama da ho no no ye wura hwe anka mu asem no ma ne di ne tra sa suti e hu so de baba ne nyasam keto nti ye wura so ntimi ntina medical ka cho se ye wura ntam no no kura wo suro ntam no suro ne ntam what ya se ono suro ntam san se ntam ne ya de da wa e hu a bibi di akira ya ji atu firi tete enye obi na ba ba se sane wo ho eye adwuma so so mesi ne ya ti na ntam ba me pie na nima wo hwe se ntam no obeye kataso mu aso abe se ne de ni twa no aka ntam mu asem na ntam no asem na kwa kwa di emu ama ne ya ye dia pata na nanom ne se be mpredua sesikadwa ansakwa ne aka asem no e wo honom nti se obia ntam ko hini bia nim na nka ye siesie nse de ye wura siesie nsem na suti nka nkonwa ho ntokwa atotete atese na kema nanso ebi ko koduru wo hini bi ho ntam yete wo ma wo bi obi ti wo ntam be ye num so empe ye wura nim ono so so a wonye den onka wasem nti sa ni mane nyina na hu sunsanso ye de yesi asamado ye o man ye beko ukwa ye nana no bebisa wo ensema wo je hye obotom nyina sebi wa miesu amasikadwa na ye wura ante anka ho antem no wo beko akwa akoto Wana say asine dwumadie mu Asante Maso Professional Photo Studio and afin so Grand Echo Cabanas for one no wo eni dwuma me sure o audio bia na opese o yopese yete wa no asem obo no ma testing and as all tribi bi no eye ne den na mum wo ya audio no de ubetimi aka wakoma mu nsem nyina enti ubetimi e de afa number go screen so no WhatsApp number 0244961189 ye babubo ni nyina ama na yetie ni nyina nso na etimi aboye to asem no so de dem ko denyase nsem ye nsem bia obi ye ni de akire obi apese ohunu de ebe firi mu aba wo se nipa hu san se on se so obi somsom pa na wo de wani hu bia na eye na yesi wi asusuti de bia me ka asem wo se wonim obi na wonim obi ha wa ban nipa kro no ne bisa no de ye dai ha no ment na bonten wo asedi wontime nko o me ka hu bi o mo wani pa no na ogina bonten na ototo ayampia de nya ase case na ba beto wo no suti enipa enim se nana adutwu aboni prempe de nya ase hema otoso miensa eye ne ma papa e de madenya ase ku enie ma ase bi wode ne nse eye ne sika eye nyina denya ase fu a mo so ya ache ase fu a mo se nana di ade ne bia enye yiye no so se nana di ade ne bia enye yiye di kan enie ma ye de enie hu nyina ye de kanfo nana no eye ono a ne de a ekọ ne botom na enye denya ase kuro de nti denya ase de ne de suti enura adwo omo sa ba be piem wo manhia na wo me piem wo manhia no krata asema ye denya ase hema na adutuma bunyi otoso miensa enua be ma de bae no ye wura ase da bi minimisi aba ma mi wonya de hie wo so de krata aba na wo ye hwan krata na ye de aba ahemfie wo no a ye denya ase hema na ne nua de aba no o denya ase hema na mu se krata no ne krata na nye adwen ye di kan ono wan ne nua ne krata na wo de aba no nya adwene ye ne mpedifo tetwe nkomo sa no mo kan wo se krata na wo nua de aba no wan wo ne krata na nya adwen ye di kan enti se wo wu nua ni ono na epre bibi di ama wo se krata wo de aba wo se wo ne nya adwen dia na se kwa biso wo bo amofo awie na se ye tu asem na sa ye dai asa aheda enti nyame ya adom a ya wo de di enimi na wo twe ye wa besa atena asem no so wo tena se ya ene ye de nya se hema kantam se de na opia mensa be kantam a ye hwe ntam wa ntam bubo no no se ntam nya ko bubo ye maame na edutuma boni a de wo so ye se obegya de dibira ye dai ato sa na akwa ye ba ye wrami na no nye dai enka de ntimi nka bibia emfa sa na sanra de nya sensem de kosi ya na se ye rana se tutu ababio ama ya ti asese de nya se hema nua sa de nkata fofo aba edi adanse se ne nua ba de nya se ma eye de hye odi akonwa na eyiyi ye ranso enim no kore
and on best what didn't to me so abaka say me se chenchena ache saint no o de krata ba mate yenko hihwem wasa jama committee for so monko hihwemu na nyankopon ya adoma ya wade di yanim ye bobo so me de to so num yi ne na wotwe so ye bobo so me de to so dumie no 12 September no one mo fra report ma no mo sa entena so na emu atemu ebefrem aba no wode abayenya abusuafo ne bi no wono mo atwetwe enkoma na sei e no wono kai Yema for native akwa bamra Santeman so TV amane ne amamre fie na no jode twam no yewura otumfo se tutu Santeman nyina ewura babetena ase ne ye nana no matena nkonya bedwendwena Santeman kase sebi nsema nkonya de ato de bebo bia hyem nyina nana no nkyena nkonya babetena ho eba be bubu sense ne yenya ye denyase sebi denyase asena ba beto ho no yewura ma yete asese na nahema ditwumu abonye otoso miensa nya de hye de na kire no wura ba akososo akose sankrata ye joa de twam nti wantimi anka asem nti ne na yewura be bu asem ne yenya opani ba ko wa ye mompini ye ne ntwetwe nkomo ne ye hwede denyase nsem na kwa akosi yewura ma akwa bamra Santeman so tipacho odin yesu awie ye frem na nakwadwubusi ye achianse ne denyase obo okomfo say yenya obo konfo de na say nana wada roma na no jode twam yewura ka asem na anye yi ne say yehuso owura bi yewura tena ase ensem na nyina atofa yewura tena ase de asem ne kosi ye nyina na yehu am say ja ya betwe yewura say bi opem so ye na bi hia enti yem say ye frɛ wo wase asem no bi ne abɛfra danyase ne achianse de no na ka say yemu de akonya de achianse de niti no yewura etun direct my say achianse for enkofa akonya ye ne ye de hie aye sa aka die wa naija yehu so nwia be ma bi super say o krata bi e dia da say ne ye twiro abusuadua ni nyina ye ne nyina wo na ogina ohima na chi na abusuadua be bi ne o ani yura say nya hwe say ye mane kasa nti ampa opem so de ye hye adwalai ye ba nei wasa ko ye se de hu wo so no minim scrum for ko ahwe de be no enti ni wono nti eso oprebie yewura so ampa wonso aye ade bi ye hye enye yi ene eto enye so ate ye ma no ya wode be na wotwe na ye mfa emuaye mre no so yesu yetie de nse ye wode be na wotwe de be sibia be sie ya wada no ye hwa de akonya ne yewura de kaka no jode twam se maame na nya de hye ye nana oteso nya de hye na ade nkrata na sesia onia na wakwakofa aba no so ka achia se abusua na esi akonya na yeye no bi ana wono so ye hwan awakofa nkrata da ba sesia asem na sa akohye da fofu ohima ni nye odi na chi na de opa chen se onana ahu no afi de enye onana ne ahu na ohima de bebo so asen an ena odi boss ye na se abono eni se ko twere abusua dua na ye twere ye no ne nana bia ne ye nana na ekofa no betena ne nchen ena se bi owu ba e sa tam so no na akwantu ni adade ena onwia be man ebe tena so nso ni na na opokuole eka ni nyina che e ma yihu de wa chi na mami misa asem o wa be ye pani a wo achiase abusu ba be di ade no na ema enifi anase no wo ba wo ho na kwatikwan bi so ne bi fa ne ye akonwa ne ma me da se bru enu anu aka no kwatikwan bi na nso sembu aye nka ne ha because ato na opokuole na asin na na chi ana na chi na na be di danyase akonwa no yehu ya ne se odi aba adueni se adueni ye ne krachi ni woni ne ekutuba ni adade na konta nti ye mane nti no wode ma no yesa ye pi na mpanifo se uni kama fo wa asem wa ene ne de ya kotwere busu edua no ono aso hu sampa won meye won kan ye ho bi na atimi abasa nti aye asem bi a yese nua no ma omunim no ma omu wo se wo ye de hye no wo mode se obenya obusu edua no na da chi be bedi emwo bia ma uni wo kwa wonchiri ma no ebe hunu de ho uni wa wonchiri ma no be hunu de ho ya papa yesu so wa dadi mpacho denya ase de achiase ka bibi kakra yesro ene de ekwan no animu ada ho se de kurura Santeman ewura ese no wa ma ye nyina hu abusua dua no enti se yeso onkonya chi na ya wade ebe na otwe omra de nim se de Santeman ewura wa waka bia no ebebem chi ye de ye wobre ene mre ma no so wode bebi a de da bia no ebetu yie ama papa ye de aba ya fa konya resu ne misawo denya ase kuro na ase sia no akoye se yi peja nana de afiri ho no mu a achiase abusua so mo joma konya no kuro no mo tesen kuro na nka se sia mo tesen sia
ekuro no ye say de wo hwe pinche emunye because ohema che baby ohene che baby mfie bebre mo 36 years ni a akonwa no eto ye na obi ani ye no se e de sakasaka ya ba division ba bia kodia disi ni pese kurura asante mewura otikoko so ono ampa obi mane so afrema na se otena abandwa no so na papepe ye de eba dase manu ato meso ya dase ahefo ha Asante Masu TV bo mode so be subscribe channel wa share jumade ntanya ase na no to enkwanya sam ahudi ekosi ye na ye te kwakwedi kan kan won sam ntanya ase de kan se asem ye to ahyeda se de omo kan ti yeguso e wa atwen se yewura be kasa na me yadoma ya wede fever na 12 September no na mpenfo kwete na asem no so ayewura betumi aka ho asem ti ye wa atwen ye nyankopon ya adoma ya wade edi ye nim ye na chese ho sam e bebe bia no yahwe ne dia so yahwefo adofo nyina enim yento ansam no so dia empempen ya me no wo kase ye good dwumadi yesu anya nya nte ye se ofenso man ese de nyankopon ye wo madom atadwe wo mate den ne erade ya na ma bie kwan ama wo manya ohema kama ese ni je ni wo sebo ekoso wo fenso kro ne mu die ese wani ensa wo ka che ohema ide na na adwa fa no wa otoso mi en sorry for yenko na yenko hwe osebo a ekoso ofenso First my him and a two on no the break intellectual now first my him no shaway my friend say first my him Pachiwa we didn't bend the man asa wo tie na wo boye mu se mu tinu fo mu ndine wo bi na fo mu ndine musa na mo fo mu ndine wo ze fu na ko na ndine aro no o dia ze oba yi ma na ti wono wote o fu so ma yi ma ono na omura piao mo yo ni se o ko so na nko so mo ni yo oba yi ma ba trase kwachi wani mo bia ni wo bonu yo na ni yo jomra ni sirawo oyo kese kwiso ba kese pa na ofoso mahini na tiwono na foso mahima so tiwono na fra no otoso miensa akwasi na otiwono oni na yeke na kenten otoso mienu na tiwono na fra no abroni na wo koso e fatao na usa akisi mbi wo pia wo ene oyo hima atadwe yani yate den na de offensive fo ani age papa wo mo ani age kwaku ye hwe offensive fo ensam no sade esi ekoba ye na hyase ebewura ye ebedru ye nwura enim osiesie ye muntabia na wo hwesiesie ni nyina mentem wase wo amen manya hima entina na yedi kan kasa na me de ye mfato ho offensive se ne yurado hema na wo ne pa fanse ne ma me preko pe entina offensive hema wo ko ne yetu na de so na fanse ne pa preko pe ne sante entina yura nsi ni fom na ekoba se nkunya ne beto ho na keki sapon so se ne nsa wo ne ye de koma eye na dwamna kente na ye fe ne na amu akon na mentimi ho ase asa ahemfie wo no wo tai we achi nti we ba ahemfie wo pese wo be dai obeba bi kokwasa ene yura ne no muto ene o se ne yekọ yesi ohina kofa wo hema afa ne ye de ebrem nti so no so sabi se ka wota na ji asen ka de bia manhia na ko nti die ne ba ya na ye de ade ma na wontimi ma wo nti na se wo kofa ne hema ade na se yetu ade so na kasa ko nti ono so ba kofa wo hema a won ne be so mo fen so mani asantema ne Ghana ma nyina ade aba nti se manya bia nyame ne nananom ne ye de ye da wo mase na ye sre nananso a waba no fa ko mapa metai na dwam na kenten a waba yi na sanse omu nyina ba ye foforo na ofen so ntimi fa no ntuma pamfira se kane se de na tie na sanse wo ma ya foforo sa no amane ne amamre bia ye na na mo apon ye na dwam na kenten de on de manhia na de bia wo tie a no de anyi ntu ni makonya na pakosem ni mako wonyim ne nyina na so ye na waba yi ye sre se ba waba no wo meka ne ba ho na wo mesom offense man ne bi nka santeman se de be ya offense so asomdwe be dai e be ba offense so se wo be pema santeman tem ne Ghana ha dia nipa wo asase pa offense so hene e no so de aba be ka santeman ho no mu nyina yesom santeman tie da na dwame na kenten yase
se wetimi ya nya ohema de ama ofen so man ye da nananom ne atena nkonya wo ofen so nyina so ne nanako tikuro se da bia mpe ma me nkan ho mo te ase ma ma kope ofen so fo nyina ye ma me de na ye de na ba ye da nananom ase kwaku ye ka se obi eye ohema na sade ne sen ne dwumade ne sen zuti ohema de ohema no mfanze ohene e ma me ene ohema amane ne amamrem no mfanze ohema de wona yebese hene ohene ni wono mu a wasade ne se akonya no eye do betina akonya so ba no amane ne amamre kwan so enti wo de wafam de abese emma adehie wo nso wo fie wonom wono okunu wura badwene eye wo ba ohene a wote so ne badwene wo da pompuntunwuma amopade amakura a wodi so hema ne nyina no woni wura bedi hu komo ewo dem ye betina badwuma wontime nka bi de wo ni ohema nkasa sanse bema na yetire e obibia mu enu nti ye wo ye nana asante hema wo ho nanso abre bia no nyono na kasa ye wura otumfo na ye den e kasa na amane ne amamre be yehwehwe mu anka wo no ene ye pani sanse wo na ye nyina ye maame sanse eye buo eno mo nso e de ma emema fi wiase ye nana no mo hyehye o ma ya to ne ye buo e da ho omubu be ma to the sense wo ba ntimi metina memadwa so be ma nkotina memadwa so saa na tie wa nti na ahimfi wo ba ye ma kwan se ye dai kasa se wo wo hu nsema ye bedi no wo hu nyansa bi a woni nko a wo ba ne te se bi mo petomu a mo nko obi eni ho a meti bi eni wo no na wadwe nkira wo fa nsemo a se bi mpede se wo kodi ye no wo so wote ho bi ba kasa na wan kasa na wo so wo de kakra ka no to next time wo ba no wa betina dwuma ba bedi asemo a wo ba ni maame atunifu kwa ma bibi kakra sadia tuniti obeka no so ma yetime gitu ma ne dai yenti ye na ofenso ma waba na afa no waba sisi a na de se adehye ma wo fie no wo bebe mo maduane adie wo ba beto ye no beto wa bere wa no so wo ansa na wo so ba wo bebe no yiye na enkomia na bere bia wo so boa be ma wote wo na wo so ofenso ma no waba na nkomia ye be ma wo so maduane ye be ma na nanu maduane amane afahye ade bia ye ma ofenso koso bia o ba be shimu kena wo beboa na emom di odi mu akotene ye be ma no onu na be kwa akokasa abia bia ofenso pe bibia na dwam na kete na ba be kasa e wo badwuma ma ofenso man na mahema de abra wo ne ma obeka mabuna bom kane na nka bragro na mahema ya ko na di animu na ahwe ni nyina ntina na asade so no se waba no oba abeboa ne ba ene ofenso hene mprenpren sa na ebeka na yenya si ne hema die akaso ba chia yiwura se onya ba be chia yiwura se na ye gine tum die nyina awie dia na sa afei oye ofenso hema esi ade yi na kire ofenso abusua ne kuro ni nyina akase de ne baba yiwura nim na asade enso beba no bebe boa yiwura na ofenso e ma afam no be bibi de aboa ama ofenso akoso me wo kosambi na me nim so betime ya no untime so na mato ama ya hwefo nyina wa betime aboy no de audio ne fire WhatsApp ne so maye ne na ya boy ti ne nyina ya sua ade de me pesa me hu ne se oba obetime de hima no eye free enfie ban e no timi de hima ana fe so oba di o ma na ya mo edi oba hima no omo fa de watwa bra ana de wontwa bra ele timi di akonwa no ya na ho no me nim dia me wo sisia fa asante amane ne amamre enkonya sem no wo ba emfa ho na wo mfiedu ba yakonya kese ne de ho aba kosem ne nsemi timi nka wo ye na asante ma da de nya ho kwa me ka ho de me ko enkonko de suti enya duru so sa wo na ade de enya duru so a wo ba bidi ama na yi emfa wo ni fia wadi emfa so twabra na wo twabra na akosua echa ma otoso miensa dwabehima wo kwakura yesa baba yi na wonya mfinhia duokono nsia jena na akosua chema otoso enan dwabehima mprinprin wo wonya mfinhia duokono enum nti wo hwe age da wone na na ofi mu na eyimfi ba ko na yedai eda wo muntem nso ada ne yankasa wanyini nti emfa ma baaya na emu no na yedai aduru ne so amane ne amamere untimi sesana ma ne nyadai enye yie di ade wo no di ne bi no enye bi so ne bi so wo na wo di uduru ho a we ne di asa ne ebe ye na akopim se wodi wodi eni ho no mo a de na adu no so obedi edi wa se wo yale wo da dem se bi na ni afira na di bisa ye kofo obi foforo ma ne be dai ebedi a wo no eye nipa wo di dem ne moja sanity e wa santima bi emfa wo ne wo fie be bia tv sitie na se wo hima ya ye che na yesi na de yesu ni fie wo fom ye be ayamfo hima so so wo hwa abaya
ye na natepa hema hye da nyini saa nti wo nyina ya ade na adwo denya sehema kwa odi ade so no so mfirihye dunkro 19 years 19 mo nti ye hwe ye ade nti 19 years eso ade no man ka say ye hwe wo nyini a ne de ama no so na wo so obedi nti asante ahene de nya duru wo so ne ye se duru so na ye wo a wo na so wo mfie ba ko a se bi obedi. And for so akwenya say wadwenchen or the comment section at the amaye WhatsApp number no so 0244961118 and your audio no efa forward through the me person me tia ase na besua bebre fa won ye nananom aba ahemafo no wonom so omasede de dikan na afen so no emfie ben kokodi kan chechim da sumi gidi se ye ye beni obi a onim die no atra de wu no na watimi a chechim adomu suko ama yahunu abahema na so hema na sade emfie ben wo so wodi de watwabra de wontwabra na sade ne sen simple wo bramu ade na wo so ade na ensa so woye onya ne pra de na wo so ni nyina ne pese yehunu ni nyina na etimi abo ye nyina yesu ade amamre ni amanya na yegusu a yesu anu nti wo hu nim de bi a WhatsApp number 0244961118 and why your audio no afa ho na abo amenya ase comment section no so ubetimi de afon YouTube TikTok Facebook ni nyina ubetimi ade afon follow yen so bi we yen email no asantemaso.tv1@gmail.com na yentimi ensu ade say your friends so for any ache papa wonom enya nana hema na adwafa no wa otoso miensa obebo na amawatimi abu ekro no kwaku yatwa nsam no so dia yeba na ase to baby enkasa no okansam bebre echeche nentam no emu ene ha tell say nentam no no ana entam ye ne dia no ko sanso nentam wo ka nentam na enya no kora baby a eda no bode bato me gidi sanka na yemfo atwa ne ho ahye nya sa me nka sa wono nka no credit but kame akoye se wono nyina bedru manhia infedia obi aka no kore men de me ka me pamocha fanya se yentwema adwene manu nsi bone but omo ko dru wono nkoko so ya na se ensami wo wa emu no credit nya omo nyina nyina de se de ya na ensami nsi hu fa so na eba manhia ne ade se nka wo betimi atena na so ti enso ase ko dru wo mo akro mo ase se ye rantam to fo ma wo hini bia ntumi nka je se ye ma kwan sa na tie se nipa ne bi na no ka otumfo ntam de a wo hene ase bi nipa ne hye wase a wo ka sa ntam no eye nipa mienu wo de ba mesi fokutire so se yewura betima ma wo kwan se nipa ne ye man hene ne yewura ma ne kwan ate se ne kontire ne ne benkum yewura timi ma wo kwan se mentam wo de mo hwe na mo siesie ne de emame enti se bi yewura da se bi wo se ibonsu yewura wo de no wo chikusi ntira ma sumanya man hene aman hene keka ho yewura betima ma sa bikofo mienu kwan tie me kasa yi yewura betimi ama wo kwan se ye ma wo kwan wo ntumi nti yewura timi ma wo kwan be kwan man hene ka ho na me refi ne di yewura kasa o mentama tofom siesie ntam no ne fa breme emu ayede ne emu ama wo de be komanhia sa na ntam tie enti se nipa ne ka otumfo ntam wo se bi mpredua se sumenya ha je wo be ye ne se yewura ode no asem ne be ko yewura ode no ho na ekomanhia yewura ma no kwan se wonka obeye ho amamre nyina ho amane ne nyina no ode ko yewura mu amane ni ma kan eden awie emu amane ni na no yewura na ama no kwan no wasi sentem waje emu amane ne amamre wo mu waje de akọ manhia san se ntam de nya tofom ne yewura wuti otumfo na da so de a ekomanhia wo se anko duru manhia kwa wo se mu amade ne ma ye de ekọ ne de amane ne amamre fi ho san ntam tie nti yewura ntam de wo no na wote wo no kura suru ne ntam ti obi be kan ntam a wontimi mfa ntam nto wo no nko asere se eyeme de ntima menyai na asam ne nyetera obetime nya ho sunsuanso enu nti na wo suru a wo de ne kura ebu asantama wo se nipa dwene sa de bi se yewura wotumfo ka se ntam na me amede amatena so a obenya ho sunsuanso entam bibi de akiri nti no no wo suru ti na se nana rempem hini be gina wo ka se waka me ntam tra sa de a mentimi nka bi e ma na nya de enyi asam ne ba me ka se nya abotre nkantam sisi ya waba be ka otumfo ntam ne de e wo se ntam ni mo no me ka no kora de efiri ti na be se otumfo woni ne ko school mu di agrofi mo frase wona wonim ne sede wona na woto atale hye no impo wona na wo ma na aduane di eno abedi wo hene ntam unya ka ne be pie nanimu a ebibowa emu ade was wo ye no no wo beye wo beta na no atan sanse wo no beto re na no ma ya ediso yesi aduane no ameto no ma be buchi aso yechi de wo beto ye ne se ntam eto wo no mo a wo hwe no won ka no kore won ntam nim
ɛno nso no wɔyɛ dɛ wɔyɛ no nti ewurade ntam na kasa wɔn nso suro nti wɔyɛ wo de wano kokoyi wuka na wo se wo de ntam na abɛka na wonya kɔbɔ wano se ekim na kɔbɔ yewura wotumfo ntam a ɛnyɛ ba beduru manhia yewura wotumfo na waka no ntam no wɔte wɔn kwa na sire mu wo suro ntam no nti wo so wɔka no kurefim na de ne buabɔ saa na ne ho tɔ na bi aso bi bra sante nti suti ntam de yensuro ntam papa wasan se Ghana ha se ye hwe a ye mpanifo be so Bible mu ne ayi de twato nyina ye be sa ama na ayi afana na wa ye de enti nka me de me nsusu ye mu de enka obi a wo pe bibire pa ba be di no enka ni kwa se ye no wo mo nkomo nyame se nya be so afana mu ne be kan tam be swan unya swan we na ne wa wo se ne o mai se kame ba bi ni unya di wan se se kinka ne tamale so na ke ne wo se ntam tumi wo na so na no ya to ya mane ne amabere na to akene ye hu ntam ne sa ne ma we nyina se ye bonsam ne ma bi so no ne na nam ya chechira santima ma ye ya ba be wo no bonsam ne ma wo no bo ne se mo bedru ahefie kwa ya na hu no se tumi nko na mranso siawa kwaku ye mfri ntam ne nsem ye mranso foforo mu dom ahene eko abrochi eko ne na donko me ame ne me ma me ba ko pe eko twetwe nkomo bebre na nka na ne suade hunu ne de enka ya de papa na nso no wo wie ye ne nsem bi a wokeka fa santefo na eka me se edidi atem bebre kasa twetwe bebre wom na donko nso sade nkrofo si dono epe na asamfa no eko so ma eko ya se wone dom aye ne ka bom na wo madidi eye asantefo atam ayatwema metwe bebre social media so ene ye twene sanya ambassador mafo bi etai asantefo achi se won mo hina de a wo ye enye ebi nso gina domu gina se de mo hina ya no ye ne ye asantefo se dabida de do ma hina ye ne enye wo mpre mo ka senti ayinra na se tutu ababio edi nko na do ma chese ababia as wo represent to kwensi ana ma hina nsensem no de ase ma betena fi ha ya maka a kire mo senke be ya yintwa so sanse mpanifo na bu wo be na mesumi bu bi mano da sumi na se se wo ne kra ma di agra obetafere ho de bia me de ko nkan do ma me na me re ntokwa na e kwa no kra ni nyina so ni fa ba ko na akofa aba ono kra ne di mu akotene ntu siti se de bia ye betena ha na do ma ahene wa yesi ya ye na nanom bi kra nkasa ye wura otufo na tena konya wai ni bonkum ne nifa na chidom ne wana wa keka wo bia no okasa o sebi o mati asem ne tra ene nam ho na emmabunu woni ma de ba ko bia me de pe sebi mabunu e wa asante ma matem the moment a wo be bie wa no de otumfo din be ye bibia wo pe bia de ti kasa tian ade am de pe mabunu na asem no nti wo hwe abefonten tanzo a TikTok ni Instagram no wona keka ho a eye mabunu na eko woni bia nya den enso so na saa wo we na start on social media na nkedi promote adwuma ye no ye de eko e wo social media no so dampare wa mu National Security Agency no so o ma ye den omahunu na ti media e ya na menu asem bia aka fa dom ahene no se wuntumi ene otumfo nyepe de kan ba hu se mlanti ni bi to tomane asantefo mema no ne nananom obitimi bi na no babu na wonya nyamfie be ye aduonum 25 years no odi otumfo atem beti ne nyina ba ya na me fele se be soso Matias niwu se meni papa hwe akwa bi begina ho adimi wura ho nkomo ya na ha sanse nipa no meni umi oni edi bere nduro nipa go ye dai ehye no nti die na wo meni wo begina wonka ade na meni umi oni nimfa ye wura ho ye de amane amamere a ye wura e kire wiase na yesi ye bo ho dawuro nti se wo ya wo firi se wo ni wura wa asem na se wo se wo na wo se ye se wo ye judge court na ye dai se nka wo ko ye na ko world court na akọ world peace one na ase dey say na ye mempem mla meboa me a ubenya mpelifo mo madi wo mani na mo ma ba baji na mo amuta do ma hina ati me hu se twene Jonas mo ne abrantia ono na se ko tina abrantia ke to onso di ewu amatem ne ade ba wo mo no ye ne wo mu ni asem wati ase sanse ayi wo bi na aye no musua de bia me kan asem mo se eye na na agima badu na aye no mo ye dey o musua se eba ye na ka bibia wo pe bia mane ne amabra kwa so ko fam ayi mpanifo sem na ama ye social media me ne wo mi rete ye nya bi nka de kan de wa bonte ma me ko ye to so mienu afimpo e mama me duru asantema mi ha e na obi aba be ka se mi predu asansemfo ana nsem bia eye nsem twitwire di akire wo hene te se wo kwate ase nti na donko de nka kwahia no wo bi se ne nyina de yedie bebre bono se de do ma hene pe ama bono no on de hu se jope so ye bono nse Dubai ye fwa so sanse wo ya e won ye be kwa kwatena bi abo ye bere akwa ye adwuma papa ni bu nti won chekere ni nyina ye Ghana ye pa so dwe de ama Ghana wate ase na e kwa tra so ba besi se
kasa twitwiri bi ya ba mu di aso asantefo mo mpene wo medika akasa asantefo wo mo nkom mahwe kura ne nyesikadwa asantefo betima yi wo mani ayi bibia wo mo pe wo mo so ba wo de basikadwa na wo tu wonte o mo mpene wo ade ba ko wo so mo hye no no ewu sa ba ya bi so ababon tinto tu a ya mpia ne ade tu re obi ha wo nima asem na se so what say ya kabi na o ma pressure kabi o ma so a hu say we asantini we domani na ne mo to ma ne fa na yesrew ko se domahin wo na wo be kwa ko ne ko bisam edi entina de bia wo yesi ye de yewurade na ho wo kasa na num kasa wo kan me ne je ye ne se asema wo kan ne ni pe bua no fo ne se be mani bu no se wo be kan asema ase bi mpre biasa ya hyehya ye dai ato wo na abo ato agu no kura se wo ka ade no wo ba beto ye na najima ba wo ba beto ye menhia 1935 aha ne be peda wo konya no enti de wo ye nyina no de na wo ye de wo pe what you say ye de no obi ani asem se wo bi fi se woni asante ne wa asem a na e do ma ahene na yi na ni mama ye ye untimi no otumfo nya asem nti ye soso se wo no otumfo nya asem na de ye soso a ebe ya wo da na de ya me pese ka do ma asem de na najima badu ne ne sa ne ma ne ma no social media na so me fa akonya we so otumabu na wo media no so for se ye sere wo mo ma wo mo nya de wo mo ye wo ya wo kopie life no so na do ma na otumfo na da ho no ena ese bi obi mo ye discussion TikTok on e bi mu de pe mu followers se de be ye nipa bi wo se oh de bi ye nipa esmesi bet na be ka otumfo ndo ma hina se wo be ba no ba beti no be ka se bi previasa ensama ni kwa so wo kan e de a che nipa no wo ya wo kopie no ye santini a dwumadi no we na wonti ye wo firi so enkojira nko kan se bi ma ye mfa wo so wugura anim ma ye den e ma ye fom e bi a me ka se wo ko ya ka ndo ma hina se moduru wa obedi atam tra plus do ma ne nkonya ne wona keka wo yes na wonim wo yes a obi ogina so nso e do ma wo mpene wo obekasa won kasa ntia wo e de hame no crow obekasa tia ye wura otumfo nti wo ya wonya kokopie sa bia ya wona wo bebe ye kwa twem eno ano no na wo kososo ne ebedi wura atam na sa betene be bi no bi gimi wura atam ye wona waye nti mu yesre wo momabu no o mu twa so na wo mo ntoto se bi ebo ne na park so a ne wodo a ebeba ne kure ne ba be dadi na se bi ne gira bia wo gina no ye wura so be ma ne hu na se appointment ne wura enye ye da e ma ne yi nti wo ya kokopie platform use ne de ye wura ne mu ye fom ye twam na de ye den neko wo nyansa sem bi na wo be kan be to nipa so mo platform so aka neko enkodi atem obi ma me di wura atem sa enetie penifo so wura na so ana wo fo ho agye nkwa ebe ye na akonwa ne bu na wura ne hwan a anya wono nyina na ehwan mo matofom enti ebe sere ye nyina ye nhwe ye hu yie na fa somdwe emra won sansem we hu na audios and voices bebre aba a obia e che na adwene e fa nsami ye no hu de wonim e fa ho obia e che na adwene fo ye nkotie audios na aba ne bi. Hello, Asante Mansu TV. Mr. Sifani bi. City ene kwaku. Mamamu ene adwuma pa amoye. Onyame nkoso onhya mo no nyam kese. Me adwuma mu ntina mbe kasa kakra na me kono masaba be kasa bi wono. Doma hene ene ma oyi. Sesia na no wonim nia ode ne ho kotum na sesi wa fe ne wo bi hunu de ode ne ho kotum sansa wonde wo fi se omo beye bibi keke anaso beye fundraising na mo de aba beye sa hospital na all kan but ade ba ko pa yeso hunu na nipa de nyina kasa mfum so wo yeso se wo kasa ko ekira na se wo kasa wa mfum so ba nti chambia ukoni pema na uyi bibia edom na ehwa na se dom na etie wa e was so you very very careful kwaku kan sampa mamani aji osi asem na aba no doma hene anase domanfo na pese mutu atwea bi editi Asante man nenso doma hene ya akoye ne se bonofo de bia wo ya no de bonofo abefra wo ya no asada ho de duanafo ene wo ya duanani opim na mpima na abeye se ebronfo opim na mpima abeye se na ye ndomafo ti munhwe papa na no kasa yi o ye loye ni enti wonim de wo ye papa okọ ena wase aduanafo obe ekina wase ebronfo epim ne pe wase an ye ndomafo de so afi wonya ba bia amfa na obeka aduanafo history yanso ni awaka nyina amfa kwem
na mmom yɛ ne na hɔ nneɛma yɛ ne nkɔ ne ho yɛ nneɛma a wɔyɛ no san sɛ ɔhene ba anaasɛ ɔboɔ ba sempere mu bɛka asɛm bi mo yɛ ntie ne yɛ ba wɔ se wɔnya information yɛ anaasɛ wɔnya nnintiɛ bi sɛ dɔmanfoɔ no binom sɛ wɔbɛyɛ sika anaasɛ wɔbɛdi ɛtoɔ wɔ aburokyerɛ kototuo anaasɛ wɔtɔ atuo ama dɔmanfoɔ te mo yɛ ne nkɔ wɔn hwɛ sɛ dɔmanhene fundraising a wɔkɔ yɛ because ɔne nipa bɔne ɔne yɔnko nipa bɔne ne nenam saa sumahene no sɛ nyɛ sika a wɔkɔpɛ ɛde bɛdo to atuo ne ade ne abɛko deɛ a abɛyɛ wei ne wɔ Ghana deɛ a nti ne sɛm a moma yɛ ne na hɔ yɛ ne ahwɛ ade a wɔkɔ anie yɛ a ɔno na ana no ɛna de ne ho bɛgye saa adeɛ no bi twa so no nti na ana sɛ ne buofu a ɔnyɛ careful na ɔhwɛ ne kasa yie ɔhwɛ ne kasa yie no wankasa nti asanteman dɔma ahene nti mo mɛkasa nti asanteman ma hwɛ ne video bi a wɔkasa ai ɔkɔdi dɔma nkɔsoɔ hema ɔkɔdi dɔma nkɔsoɔ hema kyɛ sɛ ɔhuru obi a nanso wɔyɛ den anyway me twa so na obi nso aka bi na mo yɛ ne na hɔ ne hwɛ deɛ ɛkɔ no medam ase asanteman so hello asanteman so TV mekyia mo na awie e ma mo ne yɛ adwuma pa mo yɛ de bɔ my Ghana ani asanteman dam ase sɛ da bia ne da nyina mokɔso na mo ma ya so te ne hu deɛ ɛkɔso nso ɛwɔ ɔman Ghana mu ani asanteman mu sɛ na na dɔm ahena asɛm a moka no deɛ modi ka ne mom no papa no sɛ ne yɛ ka na ɔpɛ sɛ wɔdana no no ɔka nsɛm bi sɛ ɔnde ne history no wɔka na sɛ wɔ history na wɔka na atimi kasa kyerɛ sikadwa sɛ sikadwa no koraa golden stool ne ɛsɛ firi hene ɛfiri soro ɛmfiri baabia ɛmfiri soro biaa wotimi kasa kyerɛ sikadwa wɔhene mu na wotie sɛ bi wotie apunya so wotie akonya tuntum so na wotimi kasa kyerɛ sikadwa de a na wo history be na wɔka wo ba sɛ asantefo history bi anya ne korɛ sɛbi ebere bi atwam kɔ so kan sɛ ayɛ kuma asefo na dede nkyafo de kuma na maye ɛna yɛde kɔbu nnua ɛna ɛfɛ kuma asefo ntinye kuma ase nye kum dua bia nti sanse we nyina de pake kana mo nyɛ na me ge no na asɛm ne ya kakra sɛ na whatever na oyɛ yi no NDY as ND whatever ono na ese nkohwe na asɛm na no asɛm yi kakra kwezi asantema no boy so many abreu sɛ woka asɛm bia fa asantema ho special na efana na doma he no be fa asantema ho dia mo fa ho nkyɛw so dizi ono no gan dia na doma he na de ne san akosan no keke because oni sa so ma he na no me hu ade papa bi on pese ba o manim na ya Ghana yeni ba bia akɔ bia ka ho bio na we mu kofa o yeni we dia ba o manim a nti me so madwen kyerɛ kakra no ya asantema de yɛbɔ ho ban pa ya mpem obi amfa ne nsɛm bia mfa asantema so nti na ma nkrɔfo nyina do mani akɔ gɛ ne so no na no nti ɔno nso sɛ na ɛwɔ kana wɔhwɛ ne kasa yi abrɛ ɔbɛ interview bia na no nkɔtra ko sɛ kɔtra kakra no pa kakra bi dia nuanom bi no nso mfa ne ho nkyɛ ne koraa ti mi so madwen kyerɛ no okay ti ebe kasa bi ya me jam na edwuma pa amoye o ma ba nkrofo adwenkyerɛ na yakwakoti aba no nso o akwanya sɛ ɔde wadwenkyerɛ ɛbɛfa WhatsApp number 0244961189 so na yabɔ etie na etimi abɔgwaku yakwakotie audios ne bebre aba medie mikosan we ɛfa anasɛ ma adwenkyerɛ ɛfa yan hemfo a wɔn mo wɔ amanone abrebi ɔmo hwɛ sɛ ɔmo yɛ din ma meka na sɛ ɔmo yɛ din ɛna de ɛkɔso no ɛkɔso afadodo na so amotuma ne ye no wo amotuma ne afadodo na so wo amanone ene wo moto de atam ne nyama nsem no hunu sebe ma ne ye ewo ye ma mu ha ti ehefunu mo wabrochire wo no oma ye din no somo mo so wo mo som ne san ti sasem we kura wa misami anka me ame ba be fama nsa na aya na menti ase me hu se abrante be ye 26 years be 25 so di utufu atem se domahene de wo ye no opese okire ni ame hu se domahene ye ni papa se na me pese me ka kire sa brante ne se mpaboa unipa wo so ayi wura mpaboa wo manhia ne dibire be duru no na ache
achemu e be chepa nipa wo so ayewura mpaboa keke e de ba ho nya keke mpo le pese me ka asem sa nipa we be duru ho sa ne dibre no nya ne mfie mu ne dibre no na achepa papa na asantefo ahemfo amwo e ya monone wona tetetete mu na mo claim say e ba Canada e wa asantefo ahemfo ho US obi na asen Colorado ya kwa konya bi mo tena ho na asuko ne ma wo no na ba obi man so ebe bo bra obe ba beto mo honom e de mu wura otumfo ani mu yefo e di na tem e kan sema ni kwa so ka kire otumfo na mote ho na makama no atum unim se enka ono ni ba ko pinpoint wa hene ba ko pe bi se e bia asam ka Canada hene na owo ye ne bianka Canada hene ba sori o ba sole me say wona mrantie di yewura tem nyina sanka ni pa ba ko bi no mayi o mani mesi se wo hene bi a yewura ehemfo ni bi no ma ya ka wo be na obi a obesore so ya se obesore so de kokot nanso yewura de ni pa kan ma no atum no mo ti wona mrantie nkete we do otumfo ni mo ma ya fone kra mu awo honom sa young boy hwan ne twini Jonas no on ba beto asantefo a mo America honom nti mra bia nu e be kire se mo betim de sa brante na kokot so de mo hene ne mu yefom na so mo me bone baba kama no atum na obi timi fafu esi ne no so wanya airtime obenya ade ha me ne say social media no obenya followers do kwakọ like what you say do be share do comment be bu asie nti mu nyina mote ho omo de pe omusika ede de omo ye ne sika na omo de pe mo tena mo bi de mu wura ni ma ye form ansa na omo nya de omo pe na mote ho na makama no atum de bia so munya ye ba be swan na ye be swan na mote ho na mo ha ye wura na wa ba mo be swan ye mfre mu sei mu gidibere ni wi a na afi mu wura fi se sante hene ene ma mo be swan be nya sa gidibere no na esuko no ma 24 years a wono na nsia wo twa de nso a wote anwem edi ne hu ne kedi di akura ti menya akwanya kopio bi ma so de yewura ni mo ye fom na benefo a mo ko dada makama no atum they say the Bermany America ho say US wo no say he fa no hye wo bia ni bebe wo na up to now wo bia nka ahwe na mo na makama no atum mo twen na dibre ba ma ba be fa ne edi mo wura ni ma ye fom de bia na ya hyehye ye ho ne nam na no mo nkasa ma otumfo na yakaya no atum ache ye na no mo nkasa ma otumfo yakaya no atum ache we ono na na donko wo ba besi akura no adoma ahene ko no no hwe nsem bi a wo ye de wo keka how come say wo hene asabi ya mo wo swan ya wo dibre a wo betimi aka asema ma di party muntini nka ahwe on behalf of yewura no bi aka na matu no bi ade na mu ye fom me de say young boy hwan ono na mesre mo pede mame mako say YouTube say him fa no show mo hwehwe no ba bi obi ya na mo hwehwe no na mo mane nsamra ne kurum ha no ofiri no boy na mo mra me kire na se yenti okoduru honom de wabɔ ne pass onye sa ne ma o me kire ni nyina na enye eni wo efer o sa yemfo ne ye din atwene Jonas esa sedi dia tama o man ka sa ne so obi foforo so abeka wo sa na mo be ye dia mo be foforo na se trakwa sa enipa ni be ba na so Ghana security agencies one na ekeka ho eka bi wo me be ba mo so o mo de ayi o mo fi mo nye peace council o si egu no Ghana hase ade me chiri kura me ti sa atem na me ho kra keka me sa peace suti na ne ma ekoso peace council wo te ya wo twen so bi na me bo wa mani ansa na wo do wa no akwakotum e dia so no maka fa ho peace council de na Christian council no ma de no me ye ma ye Ghana man no ye nyina ya kan no atum ne ye ti wo ma na peace council asema si be ekoboso me ni mfie ni achi ni obi anu a watimi ase wo se ade a mo ye de to ka ba nti yesere mu no maka ma no yo peace council wo ma wi ana omo te no obi de otumfu ani mo ye fam na ya na ya me ya se omo pesika yewura na aso no mo ba na yewura ti o mani mo jisika ma omo so obi de yewura ni mo ye fam na mo ntimi metia sa nipa ne nkasa nkire na mo ko na mo ko fe mo bosia da be musika mo ngwa mo nko na mo hwese de mamma etu dia den dia ye nyina ya kai se yewura ana yewura kan se mo pe ade na ne nase na mo ye dai mo ba munya wie dia mo de nani mo ye fam eye this is the time akotoko hini be jai sa niema no na ne sika so one dey be ba kwa jabe sisa na ba be yasi no man na Ghana from penny for dem hu dey sisi o mo ye peace council dey sisi twa so ye no mo ye no mem Ghana to ka be na one dey ya peace council bia me wasam bia me ka se nipa na manipa eye bone hwe ye nura papa wo ye nyina ye hu da ko be sina adwene bi se afi de me ye o papa me ye amosa bone odu afi kwa de me na kura me nye bio wo de obi ya me ka se ayanka ne ye rebi se ya ne ama akoba sa na ye sa sabi fasi adua intia so de prenu intia mere be ba sa de no so be ba ye bom pa so se be ba se peace council wo ma wem ye wa police for ye go soldiers from penny for mo di go man nanim na de ye koso obi ase wo nyi na adwen sisu politics ye pe de bere bi ni ya be wiye wo man sika no ene wo be de ye de e wo so ena
Adia na we say now me make comment say Baumia ko Bruno House of Chief. The Okoye is on your campaign Okoye. Comment me who comment na ma hwe say ni para email ni ade nyina mama ni bi o me plan. Me pese me ni tim komo anya asem ye dey. Ewom na me bisa na nsem. Wo ti ya say Baumia ko e no okope ni dibere. Okoye na ntokwa ejina hu gidigidi anko betima ba ba enti mu nyina motia mu pegipre moko ba bi ko bontoa na makọ na amanso da wo munye ma adwese beka ho asema wo so ko e campaign won ko ye campaign na bono ntoma no na asante ntoma no wo ba benya aba ni wi na ntokwa da bono ni asante ntem na wo wote wo na wasa aka asem tra na wo dia fa ho adi da bi sa de esi enti na nanom a wo wa mo no ne sebi mo friend na mo adi yewura ni mo ye fo mo no emre bia mo de ne faso be ye bia mo na mo fa ne faso asante fo mpedifo bebrebe wa abrochi wona wo nsam wo bi o mo ka bi wo mo wa mo na ne wo no esa mo fra na mo betena obi ma so mo ye sa ne ma yetim bo mo ba mo yi mutim do mo wasam ko embassy wo se no mo ye mo papa no mo mpedifo yetim mo bo mo yi o mo nkasa mo maka mo no to ma che dodo arafo ye nya ofrafo ba ko ye ne no entwetwe enkomo na yemre ono so na dwencha wo efa nsam a ekoso ne ho na na wada ma ye mo adwo e mo akwa aba na Asante Maso TV mejo so bro na ye da se ye so ye je wo so me ba cho na ye benya udin ene ba bia wo free free okay wada ma midin ane obrempon na akosi ahwo ya abibio bele esunya man mutuntu hene okay mi anso na mesaye sofa se hene dimpremprim ya me kase free sofa se ye beda wase papa sofa se ehene ansa ne yebekọ ye nsem kra no usọywe ye tete se nsem bebre kwaso krom wo wantwi bi ekoso na boye mu kakra se yakọwie se okay madam the o kan ye no kra ni sai chire miwa esunya man hene aduana PC Asante me nyina bi nkom hene ebre ni sai wie no mentemi ho ase kakra na mentemi ho ase na nye mentemi ho ase ye mebusua ye adisi ebusua no mu okay sofa ase akunya ne ye asechirifo ana edi sofa ase akunya free tete ana sofa ase kuro ne so ye esunya man hene kuro okay nti asechirifo ni di ho akunya na ye nuanom adwamponfo mu free dwaben omo no sunya mahine ma omo baby tenaye obi omo pe baby atena be ho no iso omo fre ho no o de dwampon ewo edunku ene edumasa ana afi asewa kukufu side ho no okay ho na sunya mahine di kan de mo na bibi nti omo tuba omo nim etra nkru bibiri omo tra esipon no so sunya mahine ikru omotra eduaben no so ye na na don't he otumfo don't he omotra nkro bebiri ebe to ye ne sofa asefo no ebe pe be bi tinae e wo manim ni nyina so ye ne ade bo yura mane na de ma wo mo na de tie ne se na odu ni mapewu ye no na se sofa asa kunya na da ho ache ya insiye na odu ni mapewu na chi no edwampon hene no ni mpenifo omo mbesra asase tena so no one ne mpenifo akwa kodu ba bi eni asase ye isi omo tisu sisi ye sunya man hene asase sebi omo siri free ho ne enso ye si bibi chire yura ne yura emiyema omo ba bi tena ye nti nom se esunya kunya nto ho an chenyi nti no eche no nti no na omo ye period sa ama asase a edwampofo no ko omo sere ye de ma omo tena so no ko omo twa nto e de ma esunya man hene okay ana kanena anase ene ise kru bi etua nto de ma ohene bi ane kyerese saa ohene oksa kru no omo sra asase ndi free ohene no mutua nto no e de ma no no nti ento tua no eye adansidi a ekyerese asase we eye oman hene bi dia na sebi yesire bi na mamu de tanti afi bia no muntua royalty bi anase sika bi e friend ento emfa eisimu kinase mote ohene bi asase so nti mutua nto na first ntete na akoyese udidi asase nso de efu kuku ene manchi kwia ye nti na utua nto bae ni de se wote o man bi asase so na etukura ye won nchichemu wom asebi
ebi sɛ dwamponfo yi di American ɔmo sum dwaben ɔmo yɛ dwabenfo ana yɛ ne sɔfaasefo no so yɛ esumnya yɛ so yɛ sum esumnya ba yɛ ne sɔfaasefo no yɛ ntuanto because yɛ esumnya hene adehyefo nti ɔdehye ntuanto ɛgye de wabɛsra asase te so ana sɔfaase wɔ na nso yɛ wɔ ebusua bi ɔmo so yɛ from twini durasefo ɔmo so yɛ ne ma ɔmo baabi tenaeɛ saa twini durasefo no so ɔmo nso ntuanto na emu adwamponfo na ɔmo no bɛbɛto yɛ no sɛ daakye bi asɛm nti no yiwura ɛnsesɛ yi mu no ɔyɛ ne sɛ ɔmo de ɔmo betwa ntɔ de ama esumnya man hene nti ɛntɔ no besi ne ntɔ no kɔ na ɔmo ntua but kuru no asase na ɔmo te so no tu kuru no kɛyɛ sɛ nka ne yi mu a ka wo tete a ɔman hene na yɛ na asase no ɔma ne mu half na wo saa abusua na mbɛsrɛ tena so na kuru na mbɛsrɛ asase ne bi tena so no half na aka no mo nso ma yɛ den mafa nti kɛ na adwampɔ hene ne dɔm ankɔ mo sum dwaben no nsase a ɔmatete wɔ esumnya man hene asase so nyinaa adwampɔ nsase nyinaa kɛsɛ ɔmo di emu kyɛfa ma esumnya man hene na de aka ɔmo de akɔ akɔsom ɔmo wura ɛwɔ dwaben ne nyinaa no ɔmo nyɛ nti ɛnam sɛ sɔfaase akonya da ɔkye nti ɔmo yɛ pirido abɛfa sɛbi yɛ ne ɔmo bɛto yɛ ma ɔmo baabi tenaeɛ no ɔmo sɛ ɛba abɛgye yɛn nsɛm adeɛ ɛna babusua sɛ kyerɛ busua no sɛ yɛmpene nti yɛwura bɛyɛ yɛ de kɔto n'anim na yɛ sɛ akonya no so ada hɔ akyɛ ɛyɛ sɛ akonya ada hɔ tetetetete ɛna di kurukunya a sɔfaase na ne yɛ aboɔ mo time ne mpanimfoɔ na na gya bi mo time no ɛnɛ wɔyɛ no sɛ daabi ɛnɛ sɛ sɔfaase abɛyɛ kuru kɛseɛ yɛka kumase nso a sɔfaase ka ho bi nti akonya deɛ wo bi sɛ ne yɛ di kuru akonya ɛna ɛnɛ nadaroma ɔde ne ho ɔkyere kusi ntrama nana esunya man hene wapija sebi ne sɔfaase akonya yɛ di kuru akonya nim ayɛ ne brempɔn mu a ana sebi nana no hayo no mu yinti no wabutuntu hene ɛde ama sɔfaase adehye na yɛ asekyerɛ adehye na ɔmo yɛ na adehye nti saa nana adwampɔn hene ne kyeame ana nam sebi nsase a wabɔ awuram abusua nsase ɔmo didi so a wɔde kokotini akakabe nsɛm ɛde tumi ahyɛ ne nsɛm ɛde langard nsɛm amatwofoɔ ɛde nsekan ne mmaa egu abusua so abele ne nso sɛbi asantema awurade a wɔmpɛ koraa ne langard nsɛnsɛm adamitie na na mo akora na me sɛ asantema so tv mu nana nsɛm bi ɔkan na mu pinsi mu ama sɛbi atiifo nso yɛate mu yi ana mete firi mo sɛ nana osi tutu asantema awura di ɔte krare ne brare ngoma so sikadwa awura ɔka bibi sɛ ɔhene ɔde kurusha wɔn nsa ne sɛ wuntimi hwɛ kurusu na de langard ɛne bɛwɛ wɔn nsa ase de a ɛne obetu akonya so mete yɛ mani gye ho paa ɛno bi na sɛbi nana adwampɔn hene a ɔsom nana adwaben hene ɛyɛ otumfo si tutu asantema awura ɔno ani nua kuma nana adwaben hene sɛbi na peni ma ɛyɛ nana adwampɔn hene ne kyeame ɛde sɛbi tumi ahyɛ ne nsɛm de maa ne nseka ne langa asɛm ayɛ sɛ adwampɔn nsase a adwampɔn foforɔ mu kuro dadam ɛbɛsrɛ firi na ne esumnya man hene ɔnam sɔfaasefoɔ so ma ɔmo sa kan no wɔde langa asɛm agye nsase ne nyinaa basa obi kura tɔn asase abusua bi ade asase ama adwumaku bi sɛ ɔmo ndi sɛbi ɔmo nnua nkenkaa wɔ so saa tɔ na adwampɔn hene maa nka waba no ɛsɛ nka ɔne sɛbi na esumnya man hene mpanimfoɔ saa tam ne yɛnsi na esumnya man hene nka ɛsɛ nka ɔne na esumnya man hene mpanimfoɔ ɛka bom na ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ a sɛbi ɛnam sɛ ɔmo bɛsrɛ asase no mu tua ntonti no ɔmo de esumnya deɛ sɛ kɔ ɛbɛkɔ wanyɛ ne nyinaa wɔde langa de agye nsase na yɛ obi atɔ asase da koraa ne asa atɔn ama nipa foforɔ obi si dan a ne yɛde langa de akɔbugu dan agu ɛkɔ police station so a sɛbi preduasa adwampɔnye kyeame yɛfrɛ no kyeame kwame nsa dodoɔ no afrɛ no atakɔdwo wɔso wɔn deɛ ewiase policefoɔ nyina watɔɔ mo ɛdeɛ yɛnim sɛ ɛte saa ɛsɛ ebi edi edwuma fa yɛ trɛdɛ asɛm no kɔ trɛdɛ akɔ a wohu ho hwee na yɛde maa ne sɛ kan sɛ manfoɔ nneɛma eti bi baa yi no wɔn sɛ sɛbi esumnya man hene esi ne brempɔn na brempɔn konya ɛda sɔfaase no wasi ana adwampɔn so bɛsrɛ asase firi sɔfaase ɛhɔ ɛma yɛka kyerɛ yiwura ɛne ansa ne yɛma adwampɔnfo baabi atena ɛnti na esumnya man hene esi ne brempɔn deɛ a na sɛ ɔmo nsɛm ɔne ne langard nsɛm na ɔmo de kɔ ɔmo pɛ sɛ ɔmo de tra so ɛkɔ twini ase ne sɔfaase no
so far as titiri no enya de say be ye adwuma okay enu ntine say di sa na be de no de patapa ebe hye ne nsem no de mema ne nsekan aba me so ne mpuko be nya menka ase bi buru enka ma hwere me nkwa na ne refi no say me hwere me nkwa akonwan de da so ti ase ewo ho ana yesi amene mo kaze so me nkwa so hye ne nsa ba wonim ne sa enti mampene ana na sunya mahene aduana piece esi ne sofa ase adehye kunya yi ne tuntu hino ye sofa ase ne na me ba behwe ne nsa ase ne japade e wo sofa ase ne mpata mu nyina na enye nkwa na betra so akwa nhwemu ama ase bi ne nsa ase ne japade a enkuru ni bi be sretena so te se edwampofo be sretena so mtua nto e de ma na sunya man na me ba behwe se me resi ne brempon de a ene enta na edwampofo tua no eso mu se mu kena na se bi ye de koso miwura no eno ne edwampon hene ene ne chiame omo ha nyina o na se bi asemu yi ko ebe nyina so no se bi mi miwura pekope da se bi tu sire bo nana dwabe mai hene ono ni mia ni mpon pa na esunya mai hene ese ma me ke nyina se miwura uti mi a onim de wo mu nyina okay onim mu abako se nyina kwan a se bi edwampofo yi no mo tibumfa satam no mo nya edwampofo mo tibumfa no mo ni dwabe man ne netie na bibi nti obi nim di si nti a omo ba ma sunya ma on ba bi tena na ne dwabe ne di animu ene yiwura asantema yiwura esere baabi na ede mo tena o de dwampon na o de dwampon mo sentiment na eso mo bo mo anim no mo be si so fast force no esere yiwura ma on ba bi tena ni nyina nda se no tu sire bo ene nim se oni mabako se nyina eti e ba na edwampon hene ne chiame ye rich no omo de da se bi tu sire bo din so na kansem wa bla da se bi so se bi buru make say baby oti onim na mama ni mama ni nti no wonim ase bo nyina ho bibia omo de nana da se bi tu sire bo dwabe man ni din ana se bi omo di akaka bensem wo edwampo krumo e ma ne tra so koso fa ase ene twindra ase enti no de omo ye de ho ase bi nyina ma police for na police for so ye adwuma pa na me bo police for abaso a na me bo central police station me bo ma abaso yi pa ene adwuma kese omo ye na afi nso no Aswa division new commander de naba ofri Eastern region commander so me bo na abaso pa Aswa commander wa ye adwuma den papa yense ni be kwa ofa so a onya abotreti timu enyina hu se baby asem ne da uti obrempon ho ya asem o ka na uti se bi nananom chiame nso asem a o ka obrempon asem ni asem nyina to asomu enti no ono di asumdwe no pe wo so fa ase ani twinya ase ani edwampon entem na se wonti hu bibi ase ewo ahinsi mu a se bi asantema ne Ghana nyina yi nyina ba na ahinsi mu ahinsi mu a the Supreme Court ni menhia asantema ewura ni fi ni Supreme Court on de okwa no kure bia bia no kure bia da bia na bi ti mu no ayi denya ase asem a mo kan denya ase hima ondi akonwa kure bro be 30 years ba otu voice tutu abibio asantema ewura a wo ma hini ayi akono no de o se wo de me se ene no kure ene bebu na asantema nti ene denya ase akonwa o mu se no kure da dia me hu se akonwa emfa woni mredodu a obekena akonwa so die oya ade ase die ochichiri kuru die di kuru ni ma no wodi ade kane otumfo ose tutukwa bi obefa so a obehwehwem na nananom aso no dae ne sikadwa kofi a eta ne chi ama asantema ayi kukuruku sikadwa kofi be so ne dae amene usa ena ya ade ase fo na usi dinya ase yima akwa over 30 years yese onya de shi wa kunya no oko rempe nana rempe otumfo rempe hene enchepi yakwayi ewo manso mem yakwayi nana rempe hene te se sumnyafo na aba ha no oton safre se emlefi sanse ono nso oye aduanani ni nua panyin ne sumnyaman hene yakwayi nana rempe je yefefe so woni etena se dinkomo 2 years ewo ahene mu ekire yese wadi akonwa 54 years na 54 years ne ka asantema mplim ehemfo a sebi almost watena akonwa so achepa 54 years na rempe yin ka ho bi enso hwede emre dudu na rempe yin di atena rempe akonwa so otumfo se tutu asantema ewura opim so na dawo mo de me se ene no kore bu na asantema nti
on say akode di se rempehene onye de hye akonya ne nye sebi aduanafo akonya rempe akonya no enye aduanafo akonya on so wagye di akotwe bebi a akonya no hwem na tentina na rempehene di akonya na mo kan wa wase asem wasa wa wase asem ko ya akode dwase sebi enya asene ebusua na akonya ne yomu dia na akonya ne asechirifo dia enti opimso die na dawoma me mpa ya me bone se opimso seju nyame mani na over 300 years amen yes hoodin wom na oma santeman nkoso nya kese na no kore entra so nko Ghana fa na nyina ni wiase afa na nyina wiase afa na nyina sebi prebiasa opimso sua no na sebi na man hene na brain konfo a yenso yaba no yenso opimso ni yemfa no kore opimso de tetere na santeman enye adwuma na ema yemfa sika ndi anim because opimso onfa won se sebi we aduanani onfa won se we asechirini onfa won se we yukuni opimso abusua ayoko abusua yoko kese one ne ayoko fu nyina wo wiase nyina PC enso se asamba ne so opimso ye ne hwehwemu ne se eye between oyoko ani asechira opimso be nya abotra ye hwehwemu ebo oyoko abusua on kase se de abusua ofrimti obebu asam ne de amaomo saa so na fe bo asechira o de bebo omo ebo aduan na o de bebo omo eno ani nyina ye hwae de esua enti na na adwampo hene rechere one na chiame odi tumi ahye chiame nsem a chiame nyina no sese no police for adaroma inspector ejey Samuel ejey o anti robbery unit ono so abo adwuma papa sese asumdue ewo so faase ewo twini ase ene adwampo police for so do mani atofom ese omo kese se pb akwa atofom o so faase ne mpatemu a se bi committee ni assembly man mo masonte ana assembly bibli onso a omo akochiri ni nyina se bi ye no de ebeje mu de akoma court na court aye hwehwemu adwutwa asem ebe mu se country ebe mu minua ba ne fridge ni sika chiame adwampo hene chiame kwa mensama enipeku bi beto share ne so ese ne niam ni nyina police and the court ebe ye hwehwemu a me de me believe in Ghana police omo de ombe ye adwuma kan na aside enu ni nyina no sebi sese so police amma so faase ebusua no sebi omo de ya hye na na adwampo hene enne ne chiame nsa ese ebusua ni bi hu guso egunkra yebusa no kopem se police for you mu omo ye no sebi emlante no omo ye twitwa asem no emlane no omo ye dey ebedi enti so faase de sese de asumdue ewo ho bompa ese enkoso eni mpuntu be bana aka esuminyaman na aka asanteman na Ghana nyina nje ho ye kama ese de hojo na na ansa na ye beja wa ukono yenhwe eye doman hene sensem adane da nyina otena social media so na okeka ese waya ma entokwa ekoso social media so a ejina eye domafo na abonofo ne asantefo entem ade na ehemfo a mubetimi aka bibi ade ache doman hene no akame ese moye din na de ekoso no ese no mabunu no eye age ntokwa ya fe sebi wadawma sisi a wapija doma ensense mabede me kwa na maya madwe se repem no kamene asanteman so TV ko mo de mo kasa e ko akiri amansan team pa ko mo ye asanteman so asantin so nyina free esumi asanteman so ense mo ye asanteman so dia na mo ko akiri enti ma yesa nka mepe akwanya bi no mapɛ mo telephone number na mapɛ de bi na me mo hia na doma ensense mo so yenso ye dia no atum ko de adunia ntena se nya hwe ha sebi nana do ma hene wa ma nani atre ni nton yen kasa mfanye kasa twitwiri en kasa ntia no se no sebi aboa ana akwasea na emom de oye no emfata amamle ne amane sebi mitie ne nkomo twitwiri bi a wone yesi obi de antina na sebi bi sha wo US sebi me woman no medi no ho ya pa enti wuntimi nya wo interview abla on kan sante asem na wutimi ye wo interview emma sebi na do ma hene sebi bu oye otumfo se tutu aprenima na do ma hene otumfo se tutu aprenima what you say na do ma hene ne nana ebi e friend do ma akusi breso a sebi oye rechere otumfo nya asantema soliti adoma akusi emma
yeah asante abakɔsɛm a ɛne ɛbɛto kyerɛ sɛ otumfoɔ ne asante etwa dɔma akusiti ne kodu baabi na dɔma de ɔbɛfa dɔma akusi adwa ɔkɔmfa no te ɛyɛ sɛ deɛ ɔsrɛ asante ɛsɛ sɛ yɛkɔsɛ bia ne sɛ yɛwɛ di nkunim a ɛma sɛbi yɛnkum ɔhene no a ɔdi kuro ne sofoɔ no na mmom yɛmfa no nyɛ dɛn ɛmɛka yɛn ho na yɛmfa no nkyekyere asanteman ɛti ɛnam so ma dɔma akusi ɛbla dɔma akusi yɛ rɛkyerɛkyerɛ asante ɛkum dɔma akusi no na deɛ obɛdi dɔma akusi nso starte sɛ ɔyɛ rɛkyerɛkyerɛ no ɔtumfoɔ ɔsɛ tutu asantema wura ɛne yɛ capture no yɛ capture no ana sɛbi ɔkɔmfoɔ no kyerɛ yɛn sɛ ɛma yɛn kuno na mmom yɛmfa no nyɛ ahyɛnsodeɛ ɛma no nka asante ho ɛtum sɛ dɔma akonnwa no a sɛbi asantema wura ɛpagya akonnwa no mu ɛyɛ no ɔman hene no yɛka dɔma ba asante a ɔyɛ otumfoɔ ɔsɛ tutu ɛkra dwalefoɔ Okay. Not just only Jalo Tumfo and yes, no, one or two voices to carry Jalo in a sense, a bra, as I'm guessing, see a Ibra Santimera, said the one fua, yet can't, and you also said the one fua, aqua, manaqua, yes, as a pagan homas ante, a cosa, maybe busy, also two voices today, say, two for a Santimera, or Tisico Jasso, the book as a fua, Sebi, a cuckoo, and your man pimpina, a huju. E wo so nneɛma mu manema kasa eti ebere otu voice tutu sebi bibi esi na bufu aba yewura why say na bufu aba no ɛyɛ dɔma ahene ɛne yɛde ni dwale otu mfo kra in a sense sɛ tete no sɛ ɛyɛ kuma dɔma ahene ne afaw na wo yɛde wayɛ amamre na sebi yewura na kuma aba fo enti ano ne kra dwarefoɔ no yes okay what you say enti wo dɔma ade wo at the end of the day no dɔma ahene enye sebi previasa one otumfo na manhene emu na yepe na otumfo amanhene kra hwe nkuro bi se mampo a ne yehwe nkuro eba na amanhene status wa ana mu nyina mo yepe by in terms of development a ekoso bo nkuro si yefa kuro bi enwe se kuro bi Kenya kuro bi din a enya no ye ka asem a do manhene enye nkuro any dibre in terms of ahini nye ne tipen ne sebi nana mampon hene enye ne tipen ene sebi yewura esumnya manhene a oye aduane nyina PC on ben ne baby nana do manhene de ufure esumnya ufure aduane mu sebi unya panyini a oye aduane PC no ene nana esumnya manhene asantema nyina benkum wo hyeyemu na wo pode wo hye esumnya mu unni ano empona ko wetima kasa amana traso de tia sebi opem so wabra esumnya manhene entumi enkasa kasa na woka no obi a wo esumnya mu de wo ye den na watimi no wa compare sebi de wote krawe ne brare homa so yewura asantema yewura so na ebra na ne do manhene ekasa do manhene ka asem bi se sebi wone se otumfo se tutu kra se nya bibia kwa pa ne che no age eno ne se do manhene hu ekwan kasa yi sebi sa na o kan ye no sebi me ka bibi na ya do manhene sebi predators on fa na no twitwiri fom na do manhene fa na no twitwiri fom na on sa na chi because all sha se no kan asem a na nke di asomdue ebeba eni mpumtuo edi ani di anka mam sebi na chi ta fo do manfo na nkasa hu se sebi do manhene eba no eba na amamuo ni kuro development ne tipen ne nana mampohene enye ne tipen ne na sumnya manhene enye ne tipen ne tepahene enye ne tipen ene shei bawu manhene enye ne tipen ne bompata enye ne tipen ne agogo enye ne tipen ne kokofu enye ne tipen ne dwaben na esiden kawo ka bibia mo se afa die yewura nana do manhene sebi ono ani nkonwa mpo na eye ne saa afi de nani ba na so ehu ahini na wo udi no wo hu ase ehu eso sebi nimdie na o kasa se nka oni asante ni problem bia e de nim se nka ye de ana wo wi akogina keka se se yewura santimewura enye bibia mpo a ni panyi cheo eno kwa wan kasa ye kra o be santimewura bibia mu ye bitimi dia santimewura se me obrempo apesa mo ya bebio ana sebi ona na do manhene ni ntimi pa no to e wo diploma ni ya to bi se to ona na
mfata sɛ wobɛn ho asɛmpa na meka kyerɛ no asante mewura baabi obetu ne nan bi asi no wo nana dɔma he no mfata sɛ wotu na bi si obi Ghana ha nyinaa wɔhene bɛn ɛne tumi edi anim agigire ma Ghana man lo yewura ɛma bosia nkodu baabi a igyae de kyɛ yewura na sɛ tutu baabi o yewura na sɛ tutu baabi nko a sɛ ewiase afa na nyinaa ɛhwɛ ne sua no sɛ English aburukyire UK Bruni oye UK hene ekura no oboni mu e de mana na se itu abio asante mewura ada na me hwe yi bi na me hwe UK omo document bi amaya omo ni omo struggle ye olden days no tete no amaya ni UK konto ko mu odin pa untimi nkan yi asante mfu e je no tro asante ye oman otufo se tutu eye ken oye oman kehye sɛnyɛ Ghana ne ani Ghana bom ayɛ adeɛ baako a asante kyekyerɛ no ɛyɛ adeɛ kɛse ɛyɛ ɔman mu a mehwɛ ɔmo document na mehwɛ ɔmo museum bi no matwerɛ ɛde agu schools bi ho sɛ asante na otumfuo ɛdi nka ho ɛno ne aman a ɔmo ne ɔmo akɔ ade na ɔmo ankasa nkuru ɔmo sɛ aman a ɔmo ne ɔmo akɔ ɛdi sɛ bi wo nana dɔm ahene odɔm akuru na nan kura no ebeto gya sɛ dɔm a mo te kɔɛ mo amfifo asase ɛso sɔle a wodi dwa yɛ ho ɛkasa na dɔm ahene kura de wada wo ma sɛ wo obi na no be konto papra na sɛ waka nsɛm a enim di akyerɛ na ɛyɛ sɛbi aman na wasante ɔmabre mpɔfo kura ne kani enya yɛne abre mpɔfo kura de na dɔm ahene sɛ woni enya na woni yɛ ko a sɛbi yɛbɛka sɛ yɛde ɔne yɛ ko a enko ba bia na wo betra so na wate wani atra wani ntɔn aman ni bebrebe wasante memu when tini bi anko fight na sɛbi pedasa when na so joy bi na ekɔkɔ dia na sɛ ɔdɔ ma hena nkasa kora no akonya na wote so sɛ dɔ ma hena no unim akonya no ho emfaso bia na anu ho hyehyɛ nana enti nana wada mama memra mu kakra ye bre no enti sɛ ye hwɛ mabunu no ko na wo mo kontokwa social media no so a wo mo to nsam ema ne wo mo afuto ban sima ba ba ko bi mu na wo de be ma wo mo ye bre no enti na yenye ade sɛ mafuto ya kra me de ma mabunu ne sɛ asante sana tete no netie asante mo jande wo mu a obi ka asante no an ka asante kwampa so obi ka na na se to abi no an ka kwampa so a emoja na eyi omo adwuma ma oka de e se oka maybe nintu afuto bi amfa mama bu se amon koso no fight ma asante ye ne na nanom de ta o machi sebi ye se kokram am fere se e beto apampa mu a se e be fo bu on be so amon so ye so fere se so di ata wa ne e kuto be ta so e se na ndo ma nye se we hu na mu hu ni gina e hu be bi o gina in terms of anim na so ka se we di sebi buru ye we din e na be page an ho aye kese de a amaburu ni so ye no social media so bi ta o machi yeah, because the man didn't want to say the man every one. And my brother soon casa and Frenchiano. But what would you want? Our cassette is Kajakufi. It's not my Santi, 2 minutes more than so. I didn't jam a Bruno Mosso and any fighting to many of the time of Brunity. You okay won't be on the fighting another man who be or shadow media. And my Bruno Cost and another media of the property on the other view. As soon as I need to India, the time of Brunity. It's not the Maya Sante. Ana ya beda wase papa ya bre no enti emsensem bebe wono man ka obeka e de ache enti ya be shada pebre na ya ba na so na wanya daje cheche ni nyina mu ama yetime ate ase enti ya beda wase senda wase na ejuma pa mo e da wase no mi shamo eme afọ nana obrempon ahoya akwasi ababio esumenya man hene tuntu hene ono ana san ye sofo asan hene nyanya na ye no atwetwe nkom no kwaku wedan ki yewi na so asan bi asofo asan hene kan ye eye me de sado man hene tete bro en ne nyina akọ yo tunfo kra dware enye na na kam nim enti ye ka se otumfo mbese obekire doma ase ya na me kasa ase bi ansa na ofenso hema a wokọ ansa na ye na afrane wa ebe na yura mbese obekire na se yi nipa we nanso sanse wo start ye niamon sem no ye niam bi yura ba bekire na se ama no wo se wo akonya no di bia na enye mi ana me de ma wo se wo ye me ma me so mpa wa so mtitina so na nka de hye bi ba e wa ba bedi nka me hwe wo fie nka wo kwa na nka me ye fifi wo nanso so se wa mbe wo se ene ye wo tira ba bi e wo se wo tira dia e wo se ye kire wase ma hu nipa wo ye de wo ye ne ba bi a wo firi
nti na doma de si ruka so wotena se bia wotena so wono no nko aho se wo che na se a se de bia ni se na ma ye mfato na nhia e wona na soma na no nyina wona na obi kan yakọ ansa na e wona no wo ba be somo nti adan de ko e na wo yi wani ma wo pa untimi mi wa no kan kire yiwa o tu bus o yeso so doma nki hia se ye dai e wa se nkuro no hyawase se nkuro no hyawase de yiwa yeso yesro ye hyawase de nka ifuro se na nki hia e de makuro no menso so asase ye da wo se na ma ye wom ne ye fa sisi kuro no se de me kan ye wantimi nwira asante untimi nya brekum ne sampa ye dai e wo so ko ne wona keka ho akoma dan ne tanos untimi nya ne nyina anya dai ento honom obadwene ni nyina ko sise de beba ha bia na wo se bi ba ho na di mpuntunwuma ya de eba enti sa ne ma we nyina untumi nyai e ma menhia ene wura ma medi ho nkomo na wo so sene ne de a wate sa wo kra ya kra dware fo na e me pese ya du ohini bufu ani ya ku di apata wo nyana koma fiti ano de untimi ma meka na fidi na ekiri ma kiri ma ya ba kosem nanso ye wura mbeze sem no de ye ntimi metena fidi so enka ne sa nti abere ni abere nyina ye nyai nananom ntina me ya na me ka se dia na ha me se nananom nkasa ko mu nyina e kasa kire na sese ya enka obeka na no ayede atum se de wanfiefo na mpanifo so betena abontin be kasa asase ya wote so kra ye dia no so bia ka se bia de wu ye won pene no mo kire wase ya wakonya bi kra betime ja atum di bia na nyi nti ye se na nadoma se de wudi ka sha asese woni asante ni asem no ma omma obi emfa no so ntoto na no emma woni asante me yede ebenya asem na dan de nyina no ye de nkabo mu na mpuntunma na ye de ye prede ama asante se de be ye de se bi prede se asumje be ma o man Ghana nim ebono ne asante me kana de bia o mu ni asem e ye do ma ne asante hene e no no de so wonte ne ho ase so sene ni wura na kwa so ntimi nya dai en sene ni wura nti wonte ne ho ase ti ya da na ase se na akasa e de ayedai e de amaye na akasa wie ni ase bia ayedai e kan bi kwa ku read the comments na beba ni bi emame na ye nhwe de ye hwefo so e ka e fa na dwumadi no so to comment you say Kusi Evans watching you live from Jachi Amwatin Palace. You guys are doing great job. Kusi Evans neka wo hene wafa say watching you live preaching to you sitting another nkwa. Hey, Jennifer was say good afternoon guys. Jennifer Hazy Bosco UK minim no. Mimi ababa kono so nyankopon wo hira wo pa wo hedwumadi no. Prime TV or say their pool is very good. That's a one grand eco cabana. You guys are looking great. Travel and see. Only your fugu. And then dear Masha. And then the Masada and Mabaya dim said the Baya Nipa. Kevin was said to so getting from New York, big ups as Mr. Handsome. Now, dear, if you say in Tampa you are going. Yes, and then boss. Yes, Prime was a queer the silly Matal and person will come and then my sister Mashada and the minus. I kept no say to say never mess with us Santa Hene and Tam. Nana Bant my national anthem during every sitting. Okay. I said Nana Bant my and was seen Tamana so Fenya. And the good work, my guys, Kojo Asam was say. What was the cases like software 1? The software to belongs to that century. Say what was ne a century? Software a century. I say good evening Asante Masu TV. My name is Nana Yao Akosa or Brempong Asante Mampong. Nana Yao Nana Akosa was share a mampong and so what mampong na was so mensue hene no and so be a woman pong bia for just some this is Brempong amoya bi we sumenya ntun watching you Nana ne na twetwe nkomo na so Nana wa ya de nyame insha okay and we so achi gi o se akwaba wonya broni ba o se de akoda wonya broni ba odwene se oye oba time to say nini otun for you nyame kase let the dream will put on my head so far comment na no na fa bada munya na masa hana brama kwama enen sama yensa sum no ya de abasome ya damo asia ensada said the muslim audios eba ma dwenche na mo frɛ na mama dwemade ne ye fadodo nyankopon hyamu nyina ena breni nti yentimi ma audio bia o frɛfo bi o frɛ bia breni nti yentimi so pekimu nyina mo kɔ no ebi nemum o chen share be san adide nkomo yes so wadwenche betimi dia fa audio WhatsApp audio amaye ye bebo etie ne nyina so ka dwemade no amugwago yampani for do ma se ne me da yurase yura kwakopi mo USA kwakodina otumfo asantema nyina yura na mu akwakwaji nsuaye
yewura wo hwedie ye ma no ne nkwaso wa ya de wakwa kopi mu aso ye da nananom ase omo ba oba so a omo nka no mfa no nyade emre ye peni ni kakra bo USA nyankopon wo nhira mu na Colorado fo a mo twen yewura ma ne beji nso e ma yewura otimfo nyame nhira obi bia o se na agibeti na adwuma de na se na afi so ahwefo Asantemaso TV ahwefo nyina Paula Duchomo ma Vida Germany mama Vida na mefro ye di nkomo mate won kra na o se from mefro na ye Paula Kofiedu so aha nyina Germany Hamburg na mo ye dey nyina nyame nhira mo obi bia Germany Canada wona tutu Ghana for wa kwantum nyina wa hweduma di nyame wo nhira no pa crew no so nyankopon nhira mo Morgan na Big nyankopon nhira mo papa wo mo no mo ba program as one betwa program wa uhunu sampa program no yetwa wo mo kama any dawa yetwa dwumadi ne kama de ama Asantemaso professional photo studio wo mo mienu ene edi dwuma e wo honom Mr. Frey na omo ene medical subom na dwumadi no enye kama ena fe grand eco cabanas so oboye chidom papa e won so frem penifo omo baje 0591882030 bibi bia ofre na akwa ohun ebetimi ato ena na brama kwan e madwumadi no ye de esi nyakopon ensha obibia na afen so September yimu obibia wodi ne birthday wo so no yama de wadi awie no happy belated birthday afen wo be de nso no happy birthday to you in advance odi ne de nso happy birthday to you nyakopon ade me fiada ebe mbaba akonso de ne birthday mesre be ka me ho na ne ontwa cake na ho entimi ento nyakopon ya adoma o chen besa no ahia me din yesute na dankwa ene kwaku ho ye fe o chen besa ne yen abehia ebio nyakopon enka Asantemaso TV asomosomba Asantemaso TV, yasomosomba.